Aboagye na ya mensa abrampa sa ena woyuko ba so dimu tintima ya nya agrokra na friye enso eka producers ho a wakunkyire nyoma ne DB ebedan ya tiefo ene ya hwefo ebono nwotwe na ya bo ewura TV ne so a enya asem keto akra na wadofo masem ameka chon se baby bia bekobia no eho ene kasa ye ka no ho ene wo monte ase ene nyeso na Ghana ha no se ukopiem ewo koto a eduru baby a otemwafo no se wotiam ana ye frewa eno ane se wagye so yes my lord enya asem keto yes my lord enna ye fre atemwafo no ewo wo man Ghana ha ye fre omo yes my lord ye bodi anu agye so saa na sentem abrante bi kopiem ewo court ho na ye boni din a was ya na judge no hwe nanim saa no was no hu say abrante no court ho no on sheda emma hoda ye boni din a was ya na saa sem we nya asem ketwa obed mechia wo ye pa ko ba jesi me gidis ye se wo ho ye Anuti say ye bodi wakoto a eno aso agye so yes my lord efe na so okaso okogye so ya ade a wan hwe adi bayew efrise koto ho ye ni agrokra wo ho ye ni agrokra wo ho omra samwa mpom ofosho be ma nyankopon daroma odi ache eno odi ache pa baby aye kokko no de na chesa afi mu na ye de kɔ na wie ya ne sa na otwu mu tan so a we dan ato we den ato na bronya yi de me hunu se de bia no ti amanfo nsema enkoyie kura nso yedi omota aka momma yemfa nyankopon ne naase yemfa manyame momma yemfa ne naase ma no ne nyame waye bi tume bia me hu se bronya du ama yaka se bronya sebe bronya na de ekoyie de bia afidi enkoyie o enso so yedi Oh, na me ana mbusa se nyankopon pa ho. Oteso ha na wo sere ne o. Wo sere adena to. Ne kase pa ne sa ato. Because nipa ne doso. Ena me no kasai. Obi ahwere ne nkwa. Ena me no kasai. Obi adan bebi odanye. Eti se wo kona wo ba. Donya ne mai kwa yedidi. E wo kwa bi so. Na eno ne ya na kwa afa hye bi a ya na ano oden. Ye kan ofosuo. Obu ho ade won chaade da kra no edu bronya otimi chaade enu ti de baba bia no yemfa ne saa enyame woni ye dai adi ni yi papa odifo po kwa bna David bra panyi na David no de wage still out bra me pa chaw nyakopo ya aduma fia da me de pa no ba be stamp so David no awada woroma jo na twede mpo nyakopo ba wi asepan no kwa na uche bra me de no oh that say ye bowura Sompa ha Dr. Blessed Foster ono bibia utimi che ba me de ye pa no na me say do maybe asesem because we din no we don say si obu so ye wodi o se me chengu sa nya enwusa na se o chane na se mama mpa nwa kanya me nko me kokoti asem ma mete na o mpa ye ma oda o mpa bia ma me mi nya ne mpa bo bia empa ba ye bon say do me bi ne ye program a ni ya bon pa ye enkasasa me so ma bo bia man pen dabi mo na fam se ngu so omono na ma fam se ngu so na ma me ka se so di fo ma me ka se me so say empa bo nko a wo dia na dabi asa nko a nyame ba me ye minister of Christ mo se nko ma pa me shan ko ma bam enkasasa man shan ko mo aka nche say ya bobo na shan ko so bam me kom so bam say na me ka say they started wake up na say wake up we Argentina beje okay o pa ko oh di mo dance e fantasy no kan o dabi fantasy efitiasia no abra Argentina Lucia no ba masa me mobo etu masa me shem kom de besie me shem kom de besie na obobo meme sa tapu se kofo odi yanko na wuni anu di na chi o man kase o twede ponyankopon basa ya do madawroma yete ase afi mo nyina na odi ye ko baba ene 21st clinic so wo hwe watch ne so aye 21st
I think say bibia at the cool. What dear wo? Oh, at the cool. Pro once more. Na papa yi. Se mensiana akaba katokrum. Belima ba. Doctor. Blessed Foster. When you di for problem me papa. Ese me na wa. Fansa me je. Na me frem me odifo akasefo frem me esikafo frem me. Oh, 5G no. Papa me da wase. Say enumle ya wase o man box. E da kwhye me ka anim. Me ye ni packet wa. Beto me ye ni packet wa. Bro nya me di ni ye. Mo mutem bia nyamboa. Me na mu sha me sompa. Nya me di ma me nyina me de be checha mo. Because doctor yi me pie. Afonso me packet o. Okay. Oh, me krofo bi so me tremi sem bi. De de man bia so me che. Aha. Wa ji sun shira. An ma ji sun shira. Na mum ma no mum ya mum tete so. Ana me ma no so. So iti ye de nyakopo ase. Sa afia kwa beto ye. Okay. Abrotia. Afonso bema. Me de da bia me ka se Benenza de nyame de ya bedru ni aseda nko a. Ena ye de mani din ye ho oden. Se twerɛ kronkron no ye gidi ye se ye ho oden wo ha se no me de. Sompa 3.1 FM. Ya uko Facebook nso a ye twa live for Sompa 3.1. Anasa Sompa TV Ghana. Ya uko YouTube nso ye Sompa TV ni ye ni ahwefo ni ye tiefo nyina. Me gidi ye se ne akwaya 21st de. Na osofo bese 21st clinic e wo hoi de. Apomoden wo ho wa apomo enhyeda ensisi so no. Eno ane sa wo de wani kire mu wo ehwia overseas. Alpha radio nchen ho a na wakọ 21st clinic akọje wa kasa wa yaresa wo ho na ofo be ma mi akasa no ma ho oden wo ho eto da bi net te kwa form sa ena anwumre ya mi makọje mi mizo free drink Mizo makọje esi office won te pon ya no so obacha mai aha we mo de ane yan kwan na ma promise mizo o de fada ni mizo o de nya be agwase Sompa me si ada no mizo me si ada me hu sa me de ka ma boss ka susuro and 3 days no anom half oh na me so me dibi sa me num bi eno me ka cho se me eno me call baby me buy eno de 5G and I'm a J. Me no me ya me mrika na me to me ho meeting nyina fa ma koma adwumi say from na wo to ma akwasi ana so no bi 5G ni ya me de akwasi di bi o de yen sekere ne and me so free juice no free drink na no so and ye nyina ye dia and then nya akwasi nkwa na emom ono no onom ne month me so me num bi enti obi ya me to bi Sompa ha na wudru anim ho a eno ani se ehre se ya wa anim ho se ye enti no obi amra meje ne de bro nya ide 5G eni mixo free drink no ena ye di niema na waso ho ye den ofo so be ma sa wo hwe na se niema shada wabre why adwuma am say ye buy ye ko be 8 months 7-8 months ni aha eti ya bo adwuma ti se nipa wo ye adwuma wasa wo je wa home eno nti na Christmas we say no ye kwakwaje ya home no wasa wutimi ye adwuma so wo dem na wo be ye CPS ta ama ntini ni mu asore agina ho ama bibia sisi ni naso ama wo yira naso wa kanchema wa ma mo piafo apepa wani mu fifrade e fa ni se mo hia na first hour egu mo nchen be ma wo bo adwuma sa na freti wa oba no double so de pepa wanim eno no wo sa wo ye adwuma ga kwatoto papa so na ngu meme nyina ni mu ase pe u mixo no anasa 5G na fa ji wa ho oden fa ko di me ese won pem na e fra dada ade chi a na wadi na wada sa na e fra ni dada no wati ase enti ya ko pe bi wati piao Mizo free drink no added preservative. What catch them, me pay biamo. Na be pay biama de otosi e kwa na so mai. Ya me ni pay. Ensade party and parliament nunti na me me 5G and me miso drink. Me de mo me man titiru. Eti se wo da wo hwe na se ma mi sika ba je bro nya atade ni sika ni nyina. Metimi aso plan we 3 de me kwa metimi afa ho ka. Me mfa ni. Na de nkwan no so aka ho. Nkwan ne de be badada. 85G. Odi for poko bremi. My nyame ni pay. Ensade party and parliament nunti na me me 5G. And ni miso drink. Na me de ya me ni. Me ya message ma de. Okay. Agreement.
Someone may get drink there, may the bema. It's the hour. Except for me, I'm a pepintona. And Sunday party and parliament. Okay. Give me 5G. And me miso drink. And 5G. I'm not somehow tell them what it. Wamro. Odifo you know that them. Odifo Kobreni. Mini pay. And Sunday party and parliament. And nunti na me give me 5G. And me miso drink. Na me dia me niema. Pike ma di ho yawo. Pike say asi so back ma me hade. Odifo Kobreni. Maya mini pay. And Sunday party and parliament. And nunti na me give me 5G. And me miso drink. Na me dia me niema. Omra Samuel umi ajenga. Enya I know. Enya miso na wo kan ne I know. 5G no wo kan na me. The where na mo dia mo ya no. Ye nyina te dem ya no. Ye nya abonsanfo no wo kan o ka sa asem no. Tio. Ye nya mini pay. Wan ka se ye nya mini pay ye do so ne wo dem wa. Ti asem ne ye. Na asem bia makote ne ba bi e wo sa jenga we no. De na me. Nya ni pa bi ntem asesa de me ye no mo ntem asesa de na. Wo bi se wo nya mini pa. Yenya ne wada mu ha ane wo bi na ebo ne bra doctor na kofa ne no ma ba wo bi me fa sai wo ma hyenkom o na is of wo bi me fa sai wo ma hyenkom na wo yes of ono kwankwan do bi na obo no nti wo kura bible okura bible yes of ye ton kromo ma me ka sem na wo beto akotabo me say ye wo beto akotabo wo to bo beto awe so wo to bo beto awe ye bia ma me ka sem clerical no ye ton wo ti mi mon to do so ono di okanya mesem ye ton kromo koto boy bra Bra koto boy me na me ka cho tie me so koto wonya so fo nti ba mo be ye sa no man dia me so be bia koto me nua no me no nam ye komo na kwa ye komo ye from so for na be ko din komo se me ma ye nyame nipa yi obo makuti asa me ye bonsam wakonya ba bia ka ene na nipa na ba ka che me asem wo me nti ase da me se sa jingi we no mu nchaji no den kata wonya foforo enkasa sa e mo nane no no nkan se ye nyame nipa yi wakase ma ye nyame nipa yi dia e kuti na wo ye so fo who you nyame nipa now you so for na me minister of Christ wa na ka kire o and na wo so ye na ka kire o sorry ba wo se mu makuma mu na nyamu ntade I na makuma ya me ya na wo ya me mo ayi makuma nipa wo sa dia ba yankasa yanko yanim omra Samuel asem wenu akasa madwene ho menti ase odifo po kwabena de obi a dance abase kwasi ada bia wogina nipa anim ekanya mesem enti akwa bi so no oye nyame nipa sa na ye ete no na menti ase oh shabe wan ro better already so shabe abasha better asem na da wan e kan ho enti ese wo mo asem o kan ma na ko wie sei me pesa me kan se I jengi na wan mintia mizo no suni mizo ni problem dabi and 5G suni ni problem dabi and they say na ye nyina kogu na ma ye nyame ni pa nim se no department and we be there pa ye office ho ye ho dabi baby at 5G no ase ho no department e wo Sompa ho de chen baby a emo mesra amo efi na kro efi ampanifo so mu si atewa omu bunfu ye chesa ade de e wodu ade de obidu okay emo de me pesa me kan nyina ne se ne jinge na wa ye ni mintiam de na wo ha ne ti o mintiam wo ha ne se wo ka asem bi se wa ye nyame ni pai na wo so wo ka asem bi to no so se wo je ni padoma ni bible ma me ka sam cho nyankopon na ye som no no unim ye watatis be wiade som nyankopon o hwe obi betima edai abokare kai kwankwan lobi na nso sebe mpraduasa wo be ko ma me ka sam cho ne katacho ko baabi me ma so ni di ye ko ye si ma ye nyame ni pay ensade party and parliament enunti na me geme 5G me ka nya se pike wo se wa dan ya bronsam na egu o me se wonnan ne se ye nyame ni pay ye nyame ni pa bia wafa nkwate bia to ho wo ma fa kwate bia to ho me fa kwate bia to ho afia de emmom kwate bia na me fa to ho Sompa se eyo na me nyame fa ama me mizo drink ya kokotobi mama ka sem cho
Yo guys, Dr. Silas ni Sompa chief driver. Say ewiabo na me nyame 5G ana me mizo drink ya. Na ba bia. Na me so be ne be Silas die mu da ho. What chief driver? Silas die mu da ho. What chief driver? Silas die mu da ho. Besu me di for. Obosio. Puppet ni e puppet. That's what. Prike ya Silas die no. Yo guys, Dr. Silas ni Sompa chief driver. Say ewiabo na me nyame 5G ana me mizo drink ya. Na ba Sompa One Silas voice no. Silas Silas me phone so yetu na no se Silas ni phone. Anya ne kure o se bo ni. O ka so ma phone. Eti Silas Obama Silas phone no phone back. Dia me pesa me kan say from ne. Me catch them penifo. Hey. From ne. Sa jenge ne da so no. Mintiam. Emom maye nyame ni pedi won change no. Wanya ne ya nyame ni pedi. Okay. Me ne ya Na je so nyina ye nyame abode. Afen so na me ka ama. Yes, we kia jamia party. Apostle live. So so nyame ni pa. Yes, Me ma fa special me ladies bonsom ni pa. night. Me ma unyuma na beda yi. Ebeda. Ana me do kwa ye. Me nu mienu no. Ye to amango che. Ye didi bom. Amango ye. Amango ye to. Ye to nam ne ye che. Na no me ne wan kwa chinjinga wa. Ah, ye we. Yi ba kwa na onyi ba kwa. Kwa na to ye nyam nam to ye. Nyam nam to ye. Ana ye nyi ba ira ya che. Wo ba ne nkutam na wo se. Wodi fo. Oh, di adru baby a. Wodi fo sa sa. Odi. Ano man to mi pa. Odi adru baby a ma. Ma mi bia ma. O mi di. Won sira me. Ah, man sira. Wo de ya fo to order. Ya ba, wo de ya fo to order. I'm the talk gajro. O ka se Nyankopon ya so no kwa. Me ya fasting. Wo de ya fo to order. Ya Ya be ka se ma nyame ni pe. Sisa no. 5G. Efi na kure odi fo pakobra. Aye Sompa di fo. Odi fo pakobra Sompa di fo. Ada na o tete ya sa. On. Ofosu Nyankopon no kwa. Ofosu me sira. Ya tene se. Odi fo. Odi me sira. Omna samu so wagi Nyankopon atawo ya so. na wo de afa yesu aba Abo me ba wo dia. Ay do mami kasa bia na. Ya tene se. Ofosu ya tene se. Onyankopon. Wadane ye nyina enwan. Ani to bu ase mami kasa. Ekwa bi so. Adana un kasa. Omna samu. Ekwa bi so. To bu ase. ye ni nwan Ye nyina ye nwan. Ekwa bi so. Ani wo yi ba. Ada wo ye ya dai. Oh, to bu ase. Ye nyina ye nwan. Ani wo yi be ma ba ko die ni mu. Me pa chew. Be ma ne wan. Wo yi ni firi to be drum finfini. Ane wan. Ani wo di finfini na be die ni mu. Wan fa ho amehye wo. Pa chew. Wane wan. Oye odwan bema okuta beben. Wane wan. Onle lidi. Omo makaro. Wane wan. Eno ni odi fo pakobra. Ya to amnam. Ya to amnam. ya goto di chi Ya koto di chimo. Se oni na di anim di ya koto di chim. Mampo kum ya dam. Ofosu odi ti wo kwa memfa. Odi fo me pese Omna samu a. Me pese busa wa semba ko. Busa. Me yi wa. Se no ankasa no. Me so fudie ni Odi ye. ma me nyo odi fo ni free o. Me so fudie ni ye. Se fi Ya ano. na me side me musa. Your side ya. Se fi ano. Ya tam. Odi fo po kwabra na so fudie no watie mu ana. Akwan bi so no. Ye wa fidi kase so ne ya kasa. Minti min kase matiem. E wa kwan bi so. But me pese me kire se. Se wo so obefa kwanti bia na to no so a. Enya mane ye kwan ye o. Onini lem. Dienti ana mene ne ntiase no no di onim dienti a mene ne ntiase. Mene na Ana kese bibi wom. Ofoso me pese kacha ne se. Opa. Omi fancy. Odi. Aha, o de kacha. Odi. Bla. Omi fancy. Odi. Bla. We di tiawa. O de omi fancy. Mo anu eni wogi mi kasa bia yi. Odi. Ada nko na nim kasa. Omna samu so onua no. Mi nwan no. O se mi mfansi. Ai. Otomane ano so atu amane se nyini nua ne wa. Mo record bi wa. Me ni problem na tie. So no ne ko ba Me bia. pa cho mi nya no. Ya no. Me pa cho. Ye wura katacha obe ma kranti mi kon no. Eti nya wo na abekọ. Hey! Enjampoa. Wachambua. Me si katacha obe ma kranti. Ekunu wantimi o. Dabi. Se wa anye odifo sem na mfiri unsem. Mo bia fo. Katacha wa anye odifo. Na je so omuna sam wantimi tiam. Wantimi nyi. Minka sam ti asam no. Obi sa me question me say. Katacha obu sa me no. Da bu so nti. Katacha obu sa me ka che ne se. Na na wada wuruma. Bonsam ho odi sire Yesu asase we so. Enti wana ebonsam. Oben kasa. So ojima ho dia ne pia. Na me se fasi e. Uni wa so bonsam no ho odene. Eti se atiefo tie me. Na se omuna samo no odi sire me a. O hunu se o ye bonsam. Ya ba be se ni. Ya ba ya di se. 7 months ye ko. Busa se aduane e ba fi ha.
ya che da ben odi fu aka se me mo fa hankola no na metiwe yi da bai efida dem oh tie me efida dem ni yema madwane bla efida dem ni yema madwane ne ma be wura fi mu no ni yema madwane mintumu wa mintumu a chefo mu tie o de popo ye abro wo bola me se ateta wa hu se me nwa no ade bia meto bia na wa se na mama wo Yesu ai fast na wi Yesu ai fast na wi mu hwe ai eti se o mu a asofo mo mountains na ye kwa anya ne kura fasting Kristo ni mapa bia ni ho a Kristo be ye fasting nyina ma ne wie ye ena osofo so ya friend secretary obe ma wa anye ne sofo die na afini se na emom so aka se Kristo be ye fasting ni nyina be depend no ye nye ehwo no wakoto de chi secondly fasted ya be what ya se o ye sofo na wo ya ya kakra no a fasting na fasting ya na yem ya o ni yem fa na ya fasting ya no yare o ya ni ya na yem wo tu anu se ya bobobobo ya de o so o ya o yare o ya o ka kire me secondly Osei Nyankopon ye nyame enwan mejitum Bible mu krampo no Osei ye ni nwan na ye nimu no onu so nimu ye na aka se Nyankopon ayi osofo wadalo meti ase no so aka se Nyankopon ye nyina ye ni nwan na se bia wayi dwanyini ba kwa na bebe ye se ene wo a e fa ba bi no ya Nyankopon bi na fa anya sa kwa Jesus Christ no di adwuma na ene nyina awurade Nyankopon asasu osuna make asro odawuma Wobia wo hwadwa so bia odwanfo ye nipa anti sare make so medi animu wodi animu ai sa wo Nyankopon odifo manager we Nyankopon wodi neko odifo we kwahwefo ha adwuma bi o ye kwahwefo ha odifo minga ne guma se mo ba ko di na jam ko di hold your fire hold your fire me ba cho ma me mo mpa mo mo no odifo me kanjo mo ahwase trase me so nim dem tibi ye me tiba bompa ya matato me kokota sa mo bompa ya mo matato edupa I'll tell you the fact program no yemfa nyamba so omro titimia me bompa mo atol mu kasik wan kasik odijai odijai na mejitum ubetum wo hefa oh amrejai odijai no obetum upa program yi minu mi en yemmo mpaye oh jai na bo wani fra me na me ka kire wo nim dia me ma cho obama me tso mai wode o ma me tso mai ka twi bia ba okay Asem Mpe Nipa dwumadie na sabre waso eguso a wotie no omra samwa ene ninwa odifo pokwa bna David no de se wudi wo machi a ye Yona na yo okay se no kra no se no kra no ahwe ye kra no de Yona no beka ho nkran asem no so da ehye frigim wo difuo wo de mam faman sofo ye we okuta strategy o ebra asem ni shisha no tena ka ni to yogurt ma obi a oteka dim no ka jojo obi anka na ntu de mahu monkoka sana ye asem no o me ka to dada so tia se ya me ka to dada edita o hima no me ka to dada wo edita ma yogurt wa kan wanu to wo ha na wa na dan o wa de na me ka metrification na me ka so wa e edita ji yogurt ni bi yogurt adam dia me ka to dada we adam dia oh ayi mu nyina ye fresh Libya burger oji yogurt ni bi wo man kwa no se mesrew asem me enkama ntuma akoka ati no den to ko fe bi nda do me Libya burger boama etamajimi yogurt etamajimi yogurt okay kansampian ene kampian wafosa wabosi adaka wankami kokotema mini wasi abitie sijaso Asem Mpe Nipa no Sompa Asem Mpe Nipa se aka ye ho aduru ba bia na kumaze ya nyina no anwumire se ye firi nonso ekosi nondu hey na ba bia ye ho efiri se Asem Mpe Nipa no ya ban no vim ya ban pabne so enya asem ketu akra na ena futu semu amene mapamfo ye de ebre wono ano de papa afutu semu a ofonso be mane na pamfo ede bra wa Asem Mpe Nipa dwumadie so no aware enye adwamammo ano aduro wodofo yi asemu amede ebre wona anwumire no
aware enye adwamanmo anu aduro na ye kase adwamanmo a oba wosesa ememma gu ne hoso na wone wo mo da no oba wosesa ememma efoforo memma basabasa no ena eduru baabi a ye kase oba we obo adwaman na de enim no de ko oba de ka wofa bema ka wofa ba akopɛ sa ena bema so a wosesa emma gu ne hoso no wono so ebo adwaman sa ena yenim no na eduru baabi a ware ne kwa ware enu ti ene efre na ware na yekukuru so awo a aware ya na ne so edin ye pa enu ti empempi no ya na empanifo agidie mu no sa na twero no kura so eka se oba begane na ene na gya ho na wakofam na waye honam baako eno ene aware no ohene yire ansa ne mako akomanim no Genesis 2 verses 18 kai mame hwade 2:18 Ada Roma we de enka be bia ma me won wahene yire Genesis 2:18 omro de ne ye brofo omro de ne ye brofo yo katwi no enti yakọ Mose wo me din kan etiemienu hichemu du nwotwe no wose na Awurade Nyankopɔn ka sɛ enye sɛ wo nipa nkotena mɛyɛ ne sɛ so boafo mama no amen amen enye sɛ enipa enko atena na mehwe na maye ne seso boafo ama no senti a Bible kan sa ne se wodi kan bo bema na Bible no ahonim no na Nyankopon ahonim no woye na adwene se enye se bema no kwa ebetena enu ti obebo ne seso boafo a eye oba na wodi ama no eno na se omumienu ekọ bankrom na abusuafo bamu a eno na yefre no aware no na senti na nwumre mani abre no eduru baabia wo man mu ha no adwamamo atiatese ye papa eduru baabia ya na mekra no medimani ebre ekosoe awofo no so se enkoda no wo mu enyini no wo mu duru wo mu mpani mfie so emfie du nwotwe se de Ghana mamra ka no a eduru baabia se de enkoda no esesa mema gu wo mu so no se de mema no so esisa ema gu wo mu so no eduru baabia ya na awofo no ntu wo mu fo awofo no entu omofo kra na ewiase nso no ade bia obeye bia no se wo ye che so a na aka ho o se sa na enye yie na abeda ne tumi bi na ede ababa betena wo mu enu timpempi no se enkola akosa atebia ni mu a ya na hu behia se awofo no behwe na watu nkoda ne fo se de beya ebeduru baabi no na ankoka wo mo se wo fa bema ba komienu no de bafie ebekyerew enane agya amade nansan de okoba wonya bibi bafie oba no ehefa no waduro wonwie suku yi kura wonya adwuma na okoba ubusan se sika no nya ne sika no a wokope ba no a wo de wo bon nsam hia de ma oba no sika no abusan se onya ne bema kwadwo na wode ne beba ochina wode akwasi beba wosesa mama ibon so saa na ma no so ye no maamie na ya na utu akoda ne fo se mama na wosesa boso no wokeka boso no empempi no wanhwe yi a ebeka no ho ya watu ne fo saa de enu tie na nwumna se ya ka kyo se aware enye adwaman mo anu aduru a ekwa bi so no na eyampa kire se ebeduru baabi akoda no ebekwa awade no na tumi bia baba be hye ni mu no na wo be wane ni kura oye ne dofo na wone no ebo bra no ebeduru baabi no na sebempraduasa ni kuru no ankasa nipa baako no onso no gese odi bi ka ho ekwa bi so enu tie ebeduru baabi no baako no enso no esansa ne koda brem de wo ye ne maame ne papa ntia no nti no baako enso no enu ntine eduru baabi a akwada bi atumi asai wo fie wa se we wokwa awade asade nyina wo begyae adwamammo na wo bo emema no osesa boso emai no osesa boso a wa se wokwa awade a wo begyae hwan na ka che oso begyae hwan ena ka che oso begyae enyoma timi no yie papa enu tie na nwumre me ka che o se aware enye adwamammo anu aduro enu ntino eduru baabi na se obakwa awade na wokosa atebia ni mu a
empepi no awarija ye na eba efiri se obo adwaman ewa aware se a amamre ne amane kwan so no ewo se aware no yetimi gu no enuti me ka to na anwumre se aware enye adwamammo anu aduro aware enye adwamammo anu aduro enti maame ne papa yi akwada no fiti ase se wo sesa mema aboso a yenhwe na yentunifo sede beya daachi ankwama bi no wonyini no okwa awade ase a bema ba ko betumi aso no anye saa wokwa awade ase a obesan abafie eye me modofo pa Osei Aboagye ofusu omna samwa fosu ya dase nyankopon de ache ne fosu kasa enye easy ti nyankopon adom yese ya ne ada enyame ase because nipa roba na esa ye mremu ha no bibia timisi wo ti ye kwa ye be na otwe mu nyina nyame de ache yen ye ko ne ye banye anwoden yanchia na nasuma kwa hene na yanchia utumfo cameraman na hotedin e de apege na apege me chia bebre mesasaka ya chia no ofosuo bronya no apinchen yo yadu na wanya bibi yegu so apart from drinking no Sompa adofo a omo Asem Mpe Nipa adofo no menya ne popente de search na no wo mo beba abrante original Nigeria o yes ad na ni abo ne ho se o de aponche ne beba na o mi hu bibi o de aponche ne beba oyibo babo e de blonya okay yo e ba sa de ne mbeko blonya na se okay awari anye adwamammo anu aduro na menchia me papa ajabajiwar papa mechiawo machane de ana menchia odifo Samuel onu so mechia awari enye adwamammo anu aduro ofosu asem awode aba no asem we no obi a woti asem bia anim ne ho senti asem a de abeto dwa meka ho ana asem nka ho eye no kre ya na enim se bi obi bo adwaman a na adwaman akora na enesen ye gya bebie enim se adwaman se wanya ukunu wona nete ana wanya oyire nete na mpempi ye na ga na ha de adwaman bo no ya na ekoma manko a bebiri do mema ye bidie bat dodo na ye nim guase na ye nim ne de ya na ekoma manko a eti meka fa ho wofosuo de enim ne senka obi enya ne baako bi a ne bema baako a yenim se ne wotena ho a ka ebuse sa nipa no se be owosu bampa na de ne neko babu asem o kan se bema be free ne na ne gya nchen no makoya ko ware ko ye ho namba ako no pepa cho ho namba ako no ene ye hu ya na pese busa tiefo mu tie omo twam ene ne ye hu enkantete de enim ni se oba aware ni kunu a to get se obefa ni kunu achi no enye so easy na meka sa asem o ha se tete no se ansa nkofa tete nsem na de ye nyina ye kwa ewo kwan besu emom de wote enka se o so obefa no tete asem na no nam so on so for so ye nananum kan se tete no se woni ukuru ate na wunya ne kasati a be ma otoma wudie be ma sabe mpredua se we o for so enye so easy se wo ba wonam ho na oba be yi na dajam de akere wo ema bo nyankopɔ bo ma special ewo kwa be so enti sa no ma ya wo de abeto dwan first wo ba de anim se so ba kasati ani kunu no wanyem a wampa ne kyewa onwoda ba na de ne ehu enne be ma ware ne yire wone ne te yakosia ne se ekuo no okoye no nipa ode ne ho kɔbɔ no enka wo o be ware be ma ne ba ko ye good ba society bi ode ne ho akɔdwon no akɔwie ba bi se nipa ode mo akɔbɔ se wo no enne wo be tra be ma ba ko a okura no omo times no okura no se bi wunya bia woni nte eti enne de ye hu ne se adwama asem na ye ka se eno ne nya wo se dan enya aware no aduro no ma me ka asem chew your friend say akwara odwan obepem no obepem ututu ne abebe ko obepem
emu me depend one kasa nipa determination obi a determine pa ye kan ntimi nka ni nyina mom nanso ye kan wo ye saa ofo so asem yi wo ka se wo tiremu a ebeche pa but the person ye kan nyina ne se ampa de wo kan ne wo ya adwen okay di wo so obeye de obeye ne mo de wo so obetya ni kru ho se adwamanbɔ no sebe woni ni kru te no mfa na chi no ye kan e ma bi timi tena chen emema ene ye kan oba bi atena so many years emema ye ntimi ntena na ye ne ye de no ya na enche da nye news eti ampa en kre se obi a wo so obeye de obeye na mo ye wadwe se nipa so masi yesi wo de na o te sei eti wo de wakọ ware de wo de o te sei eti ade a obegya ampa bi gya na dodo na no do so obepem no obepem okay odifo do panini aware enye adwamammo anu aware enye adwamammo anu aduru never in ever yete ne say ye wo ye nua man bi wo mo a omonya anda 10 years kona obi wo kora na free 8 years kora no utima kora den say wo no 10 years ana obaja pade so na si wom ye wo sin miensa wom eno ne aduru no ene ye fer kafefe ene ma be ma adwen bodam na sa sin no a free 8 years kona na asate unity 10 years na peja na je say 13 years kono na je say enyini 15 na enyini na je say afede abe normal to 16 to 20 years and say gina it is every 10 years we start to say who fa ho a enyini nkobio na fe wo bona dada me part what I say na wo bona dada it is ababa one so one to ne bo ase antenase na se wo fa no ho a kodum pempe so bia na himfie ne koye 34 bucket ano a esi wo mu nyina adwirigu je say ayema ano bie ajo enye te se kondom no enkusona eno kwa yenkusua okay even se nkusona nyina bobo ayira it is ayira akokotan no ayira it is ekwa na se koduru 20 years ne wantwa so na sa afi every 20 years ko 25 years na say enya dwirigadura and say na tie sanity asay na nyankopon ye wadom na wona mo fefefe on sa ma so mo nyina hofe o mo to o mo nantu o mo yasi kama animu kama asontem kama ne tuko kama na mom andaka no esini nyina yera anda full skatiri tono ayera na panyini enu nti se okonya brantie bi e wo ye virgin a abrantie ne bearment min to sa bon hodi mu a na so ko wale ababa on de na ho ofe ko wana me ka che se abrantie ne ntimi nye adwuma ne ye no oba ne be fa na chi ene ye fa ne se aware ntimi nye dai ano enye na no oduro ne adwamammo because bearman no ne ti on bearman no sa tam no oba no wo bi wo hu tintin tietie ne kase ama na yi no aye bon ho enti wo de no nko ntimi oba de obre na adwamammo okay you matter what oba fo chi okay tam ni chom fansia abrotia ofo so bearman menim surgery kra yi sofo koye ya oche oba to ho a wetimi hu se ma ya se no esen ne ya miensa ne wo yesi ya num de ya hwe so na ta na me ka kona de ko odifo de se de wesi ah se ne bia no ye no hu ya na ya miensa wa me yesua de nyi obi ade oboso omna samwa osofo anu esina meme dia America no eni se de wusi kasa aware enye ye friend sen adwamammo anu aduro no me de befa mema no so obi de fa ma so ma ye oba me so me de befa mema no so na metwa asim be ma bi wo ho a osisu a ye nyina ye ni musem sab edem asem nyina mo ye mema na mo ase no inu ya mema ne mo wansa mu si so na mo banano edru time amunya 14 na 15 na afemi hormones no start say
baby ya kese me mu component shawo na ya kese na asem nya macho ya betre ni bi ne mu ye hampo no wa me baby fufu no na akwaya te say modem ho etwitwiri ma moni timi gisa nkanka ne tetemre no sata minim se no omna samo wa sata mhwe sata mhwehwe ko yumpna no tetefo agro yes so sata me ma pen so yes so na ye de ye mpnafo na na eso what ya say yehuru ko wie mu a yehuru ko wie mu a obi ba ye ohun ne yehuru no abo nsem enti sana me ma na dru sana mo de mo hu twitwi ma na ya na ani gi ahye mo mfrumpo ma na eno na mo kutemu a mo mudie mu ohun na mo de anyini na mo nyini sana aso bi wo hwa onu be 20 no start enti wo bro ma ne bia fanya enu bre bia bia na wo fo ma na se na busuafo be hu se bia oho afa de aye yenti no bia pe oba bi ware na bia se otimi ekọ nanim ewo ho na anase oware a eno na bia betimi abo na masa ema no ya wo fifa wo mu ni nyina no bia eho na to obetwa obi wo ho a ose one obema te bema na wone ne ten bema ne pema dodo nti no ewo se ofo so no oware na bia oware na sa mpratwe na otwetwe na kire ni nyina no wo beja wo boa madam bema ade a obeye no mameka da bia na meka se bema se wondru ni mpanyin fianse bia ni 60 years ya no kura no wo sika wo boa opa ba burumakọ sa 60 years no 55 60 years no afia bo hu se wo dwene ne nkokura bom di obedie ho na afia wo hwese ne onsi dan obehye pie mienu bi na eno achi no mpo no wase nya baabi ni ti ato no be ma bi wo ho a akokura bonyo obesa atoa so abonadwaman enti eno de se meme de mi twa fa mema no se sa wo yo ba wone be mate obo akire baako obo animu baako obo nchenchen ya left and right amisro menya wadi se bia onya wo ho ade enti na bia wo yesa wo ye ho ade krampo na wo ye dan a obesa afa wache no de wo no nti no aware owe no na se ye friend sen aware enya adwamamo anu aduro de mi di twato no ene se ofo so be ma sa wote ho na bia wo ka se bia baby amadri de wase mi jai sa ne ma na meye no ana se bia wo bi tu mi funti wase mi jai na se me twempra na se me fa ma dodo na me fa me ma dodo nti no wase mi jai ade ba akoye perseverance se wo si nkete wo de wa adwene wo si ade bi so sa ade wo se de ade amaja ye wa adwene no na wo de ye na na aware no de bi di twato ne se enye prostitution no aduro na se enye adwamamo anu aduro no ene se aware bi wo ho a wo kowura ma ofo so be ma ye nyina ye nim aho kira ba be ma woni ne kwatena na adwuma sei bia woni wo bia wo so mumu na nkwada ba se num egum so a wo ba bi wo ho a sabia no mo de ahwease aye na odwene ne kunu ne ma ne yam komte no wotimi fa wo krampo kobo adwaman enti aware oho no nya no ne adwamamo anu aduro enti ya ka kire obi ase sa wo ya ade bia no enti na ya ka se abribia no yiro ho be ma na hwe ase no oba no wo ya adwuma na odi so ne mu sa no ne ma kitinkiti bi wo ho a obetimi aso be ma ne mama sa ne ma ne nyina no ya mfa ma ne be ma te wo ne na etwempena wo bo adwama ya nka sa oware wa e na adwamamo no anu betwa ma me fancy ase no 0551931931 0551931931 0548931931 hello for my day. Yeah. Peter new as a full line. Yo Piero yanko aponchene so ye twa. Na de point na da ban de ke de dia. Na de mi dimi won say sai da ma mo kem ya mo ken. Nyina no e printikie. Ya wo fo na de be bia. Na na acha ki ni free. So wo benya a wo fo a mo fa crypto dia. Sa nyoma we ya ye buru ye ho ho no fa crypto sa suba no wo fa bi to kwala brim no. Etu betina follow sa suba na kunte. Obobo akokra na wafa kwampaso e de abo obra. Etu mo ye fa crypto no mo meboa e da say. Okay, hello. Ofoso bola. Yey. And the ni papa so for akasa we na se nyame afre no no. Hey. So for no awo tie da da na no ta wa le wan asem no ka wo hodi. We na shia na ni kasa. So for we de mema wa ko e ma ni be wa ya mema wa yo mu kanse pa. That's what I'm not about to be finding to so for.
ọmọ sọfọ kapẹ ayé bí ma mi wá na ọfọ tó bẹ ma ẹnlẹ wa afa papapapapapa wọn sẹ ẹnlẹ ọmọ no bi ọmọ aba no ọbẹ tue wọbẹ wọn sẹ pọtipa fried rice ọdí aba náà ní ní maame ọmọ ata tó ọmọ ebi wọbẹ wọn náà di wọ́n aba máa wọ́n yẹ ká wọ́n ní maame ọmọ ìsọ̀rí pani sẹ ọmọ ìwà ni ẹ ṣe wọbẹ wọn sẹ ọbẹ tu wọn sẹ sọ náà sọfọ ìpè. It's one of the family bonus now. Maybe I knew about the family. Not the media, no, and you be in your car. They want to my car and you call Jumaba. The white guy in Waka said, Fanta down, so I do Mama. I know we talk if you know. Maybe I make up a snap, and then they are snap, papa. Now I know why and years. Look at 4 bar, young chef, young lost you by no. And my uncle got a father and wife, and I'm off to Musa. Okay, hello. Hello, Fonzo. Yay. Mo bi ofisa fonya. Mpe Nipa majeso. Mo fi japa so. Afi enkome to ye. So je bro ka. Na mo ya de. Ye ho oden che boru saboba. Na company for me pa o ko da me de. What's it? They come in. Tell me that you are to our dear America. Sorry. Go your power there. Thank you. When you get I our 3.1. Okay. Hello. Of course, what I'm Mafia. New Swami, what woman? It's Abijafo nyina. Bejafo Joso. Obi ba boas ne ma wakaba. E dia for e bia. Now the boy Abi wa how? The boy Abi. The boy Abi ni obi ba boas tia nyina. E mama fi sia pa nso. Afin come to e bia na say de fra homa ne nyamu nyina. Ti e mama fi sia pa. Na ya tia client omo pepa ho nyina se nyame ma omo dabi bi omo asefo ma ye CEO na security obom ho ban so no ya tia no ye dana se so obom ho ban ama afia pa besu me so bia like okay hello 5G new call Chama 1 5G new call Chama 1 Kedu Garema nimonyamfo konofo papa bi ahofe papa we hu ofe bruta eya sompa 93.1 on Facebook modie ebo 8 ebeko sompa TV momahwa brante na wote so no na nim de dwa o ma me wa fa support de dwa wa no pa ho the foam. Bamentia Bejafo nyina. Bejafo Joso. Morane ohene yire bamentia obo. Na kachire papa no aja usu kantan kranchi. Aha. Kantan krankan. Mo. So the bakachire se sika sam de ba momfa ma no. Na muhia bia se de trimo de muhia be command dem papa. Oh, edokura matuamfo na ade a obeye de oye de ya obeye ade a obeye de oye de ya obeye aware de dabi ntime je no anu aduro da dabi onya na wonye wagya ya na wagya yi o de busa sofo hwe sofo ware yi o de busa membusa omo no o de busa sisa kedu o de busa sofo hwe sofo ware ye so ho but omuno de o se be so na be ye sofo no ware ye no anu no Ishabano Niana mediano okay Asem Mpe Nipa dwumadie na sabre waso egusu awutie no nwotwe no anya abo no nwotwe no anya abo afei na yebekọ Sompa TV no so no nwotwe no anya abo a anya asem keto kra no nwotwe no anya body a da kra yekọ Sompa TV no so na yama yahwefo no so ahwe yen ede yafiri ho na Sompa
93.1 FM no so no enyoma pinu a ana akoso afei ena yeko TV no so yabo ewura Sompa TV no so na yahwefo no wo achichiri no so no wo mu anya dwumadie mu echefa na watwe abapa ho sima baako wo mu no asamo atenase sa ena odifo pokwabena wono so agina dwa ohne yire maame yeboa akua asua mabronya woya wono so atenase enya asem keto akra pike mi bonkum hene ono ena echinchim fidie mfruma na wode emame chief executive producer madwumadie bema wusu kantan krankan wone na pamfo no womo bo adwuma enya asem keto akra na ya mensa brampa ekoba jesi sa ena aduanaba ono ene abrampa no ena wojokoba wono so edi dwuma enya asem keto akra na free enso aka dwumadie ho a enyoma ekonkai na uko MC ho a womoda Roma ena social media handles ahodo ni nyina da dwumadie enam so a enya asem keto David ewo ho saa ena yima so edi dwuma enye asem keto akra na kofro bofo mpa ba masu keto am yipebre na medi dwumadie emuntintimai na me ne sodro driver medi Asem Mpe Nipa enam touchline no Osei Aboagye fosuo ni team fosuo me ena menam touchline medi Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so no na wodofo me ka kire se afutu samu ayede ebram wo TV radio no so no asam no tri ne se aware enye adwamanmo anu aduro aware enye adwamanmo anu aduro empempi no se nkoda no oba wo bemmo se ofiti asie wo fie na wode emema ebafia ya na wo se awofo no etu omofo na awofo no entu omofo no empempi no ema no kwagigi sika bibire wo mawofo a ene wode kwadwo ba wo kina wode ameba eno ene duru baabia na akoye sunsum bia betena koda nimu na afei no wontumi ne bema ba ko ntrase empempi no kasa ya na yeta eka ne se wei okwa awade obegya we nyina eno ene na ye ka cho se aware enye adwamanmo anu aduro edidimu a koda no bekwa awade no ubehuru no se bema ba ko pe enso no ni kuruku adwuma babo se wayi afa ho edidimu saa na awaregyaye akwa enu ti ye ka kira awofo no se ekoba no saa na hu se akoda no efiti ase aye bibi saa no a yema yafutuo entimi wo mo sede beya obekwa awade no obetumi atena ni ko na wonkofefa mema bi emfa kire ema ekiranko enkoya awaregyaye na enkodane nimguase emfa mre ebusuan no enu ti me ka kire wone se aware enye adwamanmo anu aduro enu ti yenhye ho no nso na ye ma no fiti ase se wo fa mema wo fa ma edoma bafia ye ma futuo entumi wo mo na enyoma enkonkan 5G drink eno ena abadwaso na sa 5G drink no eno na sabre bronya brei amanfo anida so pass edi bronya 5G drink no na adia ye me fe na ye makono ewo mu ne se 5G drink no muronsa bia nim anya muronsa kra nya se wo nom no anim aso akobiri no akote ahwegotam dabi eye 5G meza eno ena amanfo agiatum na wo hwe ade no ho a aboa kode da ho eno ti se wo kọ baabi bia ye to 5G ya pagya wonsanumi o pagya wonsanumi ya wo bia behu se eye 5G meza no ena wo pe akira kwan na 5G meza no hahaba wom haba no senti ameka haba ne se green tea yetumi ede eye 5G no sa ana grapes enso eye 5G na grapefruit no enso eye 5G a enya asem keto akra na ginseng no wono na obo wanum no a wotesa nyoma nkasa wo mu a 5G misa no wo ba ye nche wo ye po nanso wo baba besna dikamfo sa manfo ba Sompa hani se wo twigu o mokani efrise bronya wo bia hu se dan wani hwe Sompa ha na so dan wani hwe na be fa 5G mesa no bi na fa ne ko na nyoma enko kai ema bronya fa bi gugu fridge na fa se wo na nyoma enko kai emfa ma wodofo se what be store
na wotonton drink ahodo a message say one for 5G anka ho a ware kra se one for 5G anka ho a ware kra bro nya nka ho enyoma amanfo ebufa so babeto no 5G wo ho a ebetumi amiato nyoma foforo ni bia ka ho efiri se 5G no wa ba setna pa no wa se pie yie 5G ko amanfo atu aguso papa baby etonsa anase drink ahodo ewo kumasi kropom wa bia wo kwa ubenya 5G no bi ato na ni dudum agese Sompa FM ha na 5G no so no kra no wonomu a ubenya katuapa efiri se wonyomu a enkofa yam ema enyigagija anan drink bi wo ho a wonom na utena ka mu se wo konkranya obama passenger for di watem enu nti 5G no de wonom anyoma nyina hihye yie Sompa ha na benya ne dodo ato fra wa homatufo iso wate na bepe 5G mezane bi na fa kodi ujuma na nyoma nkonkan aponto na ekoso bronya bre nyina no 5G betumi aye 0246 270 221 0246 270 221 yankwane koto 5G ni bi ewo Sompa ho na nyoma nkonkan na bibia enkoso toten akradia na nyasio kinken Sompa Foundation Sompa chadia no Sompa chadia se menka cho se obi biada wode nyoma ba ye bia wodana se Sompa chadia wo se menka cho se obi biada wode nyoma ba ye se wode ba ma akurafo wode ba ma nyanka no woni bie no woda wase efiri se Sompa chadia se mo amana ni mo anwase okumase ya mo amana ni mo anwase wasantemam edachna wona watwotwo won din nyina ewo Sompa ha no wo munim wo so matwo mu din dada wo munim papa se wo matwo din eno te duru ba bi na se wantwo wudin a nyi obi na kumantwio bosiakon ena di ni tigira awiewo ede egia santeman enkwa eno nti no ochira dano wona wotwo won din nyina no womra enyanka wotwo won din emakurafo wotwo won din wona woni bie no otworo wondi nyina no womra na wo baso so a eye voter ID card na wotworo ye no ene Ghana card no faka ho bra na nyoma enkonkai enfama na echada no eye 22nd December bonya busumi wei na twatwo yi December no ne da etoso aduenu mienu echra ena esie anu ti fa card no bra na achade ne akrade a esefata se yade emma wono na yade ama kama ama enyoma akoso na enyankana nkasa no eye fiada ene kira no ene ye ma kunafo no enyanka no eye fiada enti enyanka no hya ne so se eye da fiada no mobeba moma mekire nka so wa ha modompem ye besere mu ano na kira de ma kunafo no esanse Sompa chade se e ma kunafo wo bekata wo modagya so wo mu bemma wo mu de servers gya so amanfo fie me hwam Sompa chade ne tumi ya saade no Sompa wo ba yenche enso enyoma Sompa eye no enya asem keto akura bra Sompa ha eye anopa nonsia na mekurafo no moduru ha ama nyoma ekonkai edi ama bra na beji wa chade no ya bobo ni nyina no obagia enyoma bekonkai edi ama nonsia oba voter ID card no ene Ghana card no na odi aka ho na adi abeji wa chade umpewe na apede Sompa na betumi aye ne saade ama ho bra na beji wate wodofo na siri gu wa furu so wa bra wonya bibia die Simensaba clinic na eduru baby a nipadua no otimi ya mre yade tumi ka nipadua no wanhwe yie na wotoa nananom siedo eno nti ena akrobia sante kotokose enipa benya wone firi yade eno nti na Simensaba clinic waba na Simensaba clinic ba waba no waba ne pabene so waba baba besa wo manfo yade na wo de woni kirem wo Simensaba clinic a wo asokore mampoma ye clinic yi won video
clinic yi won fidie papa yade Smells Herbal Clinic otimi etimi no yie papa eye nam san yade STI enam san yade no ene wotene takura na Smells Herbal Clinic say enyansa enam san yade no nko a yade ahoduo pi no a wotumi tenete wotumi eyi yade adane nkonua da amanfo so efiri won so emanyoma konkai typhoid ana Osa no ajo yefuna boso sa osa no yamkro bronya wa hwe wontimi ne dio bronya wa hwe ntimi dio wo kyena da Smells Herbal Clinic na kwaje duro na nyoma konkai emfama be ma wo dwonso gu shusu odwonso gu shusu eduru ba bia na bia your trazanim prostate no ayekese ye Smells Herbal Clinic na nyoma enkonkai emfama mojawe anemia utumi se wani atoho ya ye mia won sa no moja ni ho ye mojawe eno ni anemia no ye Smells Herbal Clinic na ye nkwaja yaresa na eyo ba bosome so a utwa adwo ni nyina ne se asojafo na begina kwa ne so asojafo no so begina kwa ne so dia ka bia ntimi entwam na esa na mema na ni abre na omani pruso na nso so no ya na yaw ewum enche na ko na mema na sa tiesi kwa nso eno so eye kama na nso wanhwe ye no ya se yo ya ekoba ne sa fo ani kirem e Smells Herbal Clinic na menstrual pains ni nyada ye koma waduro na enyoma nkonkai eye kidney na liver no so nwaka ye Smells Herbal Clinic na ye koje enyoma enuro kama na enyoma enkonko enkai enfamen wode obefa laboratory scan na nyoma ahuduom ansa na wode aduro na kan na Smells Herbal Clinic no wono ena de Smells Vital Herbal Mixture abadwaso na hotedi ni agan no ene na gangan yanko pabi bronya brei bema enkoboka nwo bema enkoboka bronya enwo wo ba no de ni pia chane so ye bema wo ba chane so ye bema dia bobo agani bi ade che bema ma opiafo na bronya die wototo papa so abema wo mabiemu agan na medi ho adanse ede ma ho eno no Smells Vital Herbal Mixture no sedro wei ena mema ema no mo piafo ade che a yefro mo ahomatufo iso bibie hia yen ene ya yaresa ewo Smells Herbal Clinic ene Smells Vital Herbal Mixture no ubenya bi 0279 356 570 0279 356 570 and 0240 61 60 61 0240 61 60 61 yankwa so kwama mpon na yankwa so ye ho yade Smells Herbal Clinic na nyoma enkonkai enfamayen yankwa computer so adwade mra de wo ba no anya trase na yafa story checheche no enfame down. Yeah, party, oh, yeah, party, yeah, papi, yes, right here, Jamia party. Bosso, live with the Frank's Hotel. And yeah, special ladies night. With DJ Rocky of Sompa FM. You're rocking with the best, the best. On the hottest round with the crazy style. Assorted food and drinks. Ebebusu sada. Toppings abako. Liencho drink free. And on Friday, 30th December. AM 6 p.m. Shop. Venue near the France Hotel. And now overseas. 21st Clinic at your pair. Yeah, party, oh, yeah, party. Yeah, papi. Yes, right here, Jamia party. Miso fruit drink, no added preservative. For me mawakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayasabia emprempren nipa dodo na do nani akyerem wo ho. Na wo nya wayaresa na won mo etiapa na aye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo Abe Herbal Clinic edi hu dwuma aye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo
ana nea eye anisuo ene de ya honhom nyina wo de bedom abe heba clinic ya wono ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhom and obi de yade ato abrabo so am sebra abe heba clinic ebe boa abeba matia kanoso Obakus, wouldn't miss our brap and yin in a yassim, and no, I had to me and co. Yeah, bono, or by China. Confanco, Asem Womo, Bibi Power, Midasabin Yabeman on Macassa. Onsen and say, I know a canny sissy, and yanny sissy, yanny, and yanny sissy, Bibi Pa, and their cosso. On worry for France and Tessa. And a madame for one can't tell me. Let's send that year with ya some kit to him. And you're not here for, or be a tear, you make ye. By my drew Bribia, and I saw your Hodru. The manager about no Irawadium, where any a simple cry. A dribby was cement about soap, as a coramampon. Your friend cements vital hebamis. News your ho, the topa yes or na sadre, member friend a gang, a member friend a gano, any more. What the answer will be? Open member friend a gang be at every was a coramampon, cement about soap, and then Miamia toby be drawn your brofudo do one. So open the door to ya, Kodani Farmer, Colinak, Misty, Apidank, Resa number C 0240 616061. Member friend a gang, Bema when you feel do what you enter me numbi. Hey Jack, there he comes. But I say, now when him say Ghana dear, the biara yes summer, and a weekends Beyonce yes months. Guys know what's up. Hey Trodo, and to say yes, say ya. Now oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. I'ma say no aye different crowd. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear abedin to a year and I upon to piano oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink masi no call quick minia GB now so foul taste babom oyirika yirbites see na your difference Aron orange spread drink no mninyansem won ton mani pa woni mfie du nwotwe ensese open for no FDA age adwadi nkratu yi atum. Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Many other four will show me. Drani Odifo Samuel. And what Menshia Ahimboano, a Jabba family house, or who county and a mammy Jenaha, or how be a dawaso, say a mania and a dawaso, a car and a dawaso. Yale Krankro and a dawaso. Otonia and Tana, Ubi Nebu Quasia, Ubi Juma Frunsem, or Baby Nesisuana, Quarto Asem, Nasa a day. That family so ama wo wow femino. Why is that? Drani Odifo Samuel, a panchereja. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Cash. Check your counters, no? Quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no? And you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Asem Mpe Nipa ena wani egusu awoshe ewo Sompa TV no so no. Asem Mpe Nipa ye dwumadi a yedie no yedi kai ama ewiase afa na nyina nya no nte yese asisisem apo menteme ho ase yade akura na ye nkonua na dawo so a oba Asem Mpe Nipa ekwan bi e befa so a ye bema ho atɔ na sumdue akoso ama wabrabom no ye befa so na ne nyina kanfu ano pepepe yone asumdue ena Asem Mpe Nipa eye ye bota ye kase pa
na nansentemo asɛm a yɛde to ya pronso ababa wa sewa ofiri asonoma so nkwanta na ne kunu enso ede yaw ano a ofiri buaman abroma na wamo ya warefo na eduru baabi no ensensem bi eba ye no ya wano se awade no ontumi entoa so biem eno nti no wakwan akofa na yire dada ye frɛ no sika na se obeye ne ho ade eye eda kwasi ada edi animu eno nti apagya beto Asem Mpe Nipa ya proso no ye tu no sre ene abasa na ye dwumadie mu no ena ya wano ebagitu mu se wopekwan na waware eno nti no ababa wa sewa no obehwe na wapɛ bibi ama no na wode agya no kwan ampa abrante no de ese ayoyo eno nti wodi fo kwabna sɛ de esi kɔɔyɛ no sɛsi akosi san chief nyankopɔn da woroma ɔsɛ dwumadie no a yedie no yɛ de pɛpɛpɛ yɛ ɛna na ɔman mu sɛ obi asisi wo obu kwasea ɔtete wo wa ɔtena wo fa wo de so a wo de fa brɛ yɛn na yɛbɛtena so na yɛtena so a wo de su ne baayɛ so besa so de sede me ka amawiase nyina te se stamp kase a me di firi osoro musoro e de bosso ya wano aware no se enya adwuma no cha wa me hye no mapagya me nan magem awade no e benya akoso e da kosia da 25 ye nyina e be kwaso abre wote so se obedi akiri eti me ba be fa no na ye nyina akwase enti se de aware no asade bi egwo bi oba be yinti no e kwanda ho se ye makwan no wale abrante omo wale aware na e ba so abroma ya na se wa se ojempata no enti yemfa konya we so invite ni panyina se bibia to di yemko adofo ni asofo na omo primo makoma se omo ye mahye wo mo no sabe odi na se ka abrante ko anya na se de amamra ni amane kwa so aka mpren bra se yetia no on se aban no am yetumi nyame so am yetumi kase ade bi ye bia no se da che betwo nyame bebu yaten enti ye ye nye ni yie mu ni ye pe enti se ka abrante ne ntutu nan amade a akasa amre ka kamene o kabida krom wo me ko se me kopɛ dan nyina me kopɛ dan kema so o bra de bi ese de abosonfo yipuma kwam wadawro ma se de bibia da na kwam nti asofo na wo meba kwa akohyira ware no so nyina no ya hwa baba wa se wa waje ne pata awie de no mu patia no de okomogye an e de an wo me nti sabia bibia to na kwam de sika na Rita Diamond on ya wano nyankopon ya mama ware so wa efiri sa abre nyina no ompa yon to na tade na ebia na yadum kanea ompa yon ompa yon to na tade ebia na yadum kanea etia nyina be kwa akota akiri ya be kwa akota efiri se Asem Mpe Nipa yetan asem yentan nipa enti ya wano ya na wahwe na wayi bibia kama ye beba no wahye yachi kanisa no baba no nim wase osie on share yachi kama ye beba na nyoma ayefe hey ayasam ye bo adwuma o ye bo adwuma papa na enrada so asem a ye tabiri to ya pono so eye I care clinic abrante bia na otwitwa habanro edema wo mo no omdidi omdwuma no ekoduru baabie no na asisi sem ene aposem eya bam abrante edi nnuro yi ama wo mo edi omdwuma agi omusika pewa na eduru baabie no ni sika sem no na ekokam no wonte ne ho ase na wonte ne ho ase ode beda Asem Mpe Nipa no yetu ho anamon eno manfo te enka won framam ena kekede krede kwabra minka meka doctor ofri I care clinic no wone na adwumayefo no bi eba office ha emu nsem no omo asamoa first we medase sane ye no de bia me catch nipa da sene se wan kasa ujan hwem na dress na na fa entwem mo bi me kamfo wa kamfo ho bi atisa ansana me di dwuman ana me kasa ye nyankopon ahoden ye nyankopon ahoden firi wa 5G okode ne da ho enti mo fa nto so na me ntwe kakra ye intro na ye 5G no emu de ye
aya na no na husuo kokko no se to odwunu no mu aya na okode na yi ne ho yi ne ho na we no di she fridge na ehu gu ntensu a anya back ne ye kan 5G eti yehwe na se won ya woni ni diche unwie woni ni diche mpema ni bi no mai ya tonko se de wo si yoyi onya bi oba no mo ya tonko to oyibo na shan ko to mam kra me no we ai kedu ana toma kedu inshira ba nyame se wo yesa so yenyi mu ba so yenyi mu ofosu ya kama amanfo tie omo chichi ne penche enim se Sompa TV akwa chire pa enra asema na woken eye care clinic enne ya kasa asemu ache obi biara se sebe wo baabi na asem ba enye obi anim guase internet ya imo pepepe yo sa pepepe emum ye sese sasem ba ni ye frofri Sompa bomode ana ode bra na be kire wasem wa amade a tuna do beba eja samo ne kan ya sante mampon brantie ebe kan asem onu kwa onya brantie o papa les be kan asem e de chair producers na omno eja les no ohoro so kakra wo o papa ne kokko ben no dodo eja les no na nya no kokko ne ben no eduru mebi wo na ya na eduru no mebi a wanhwe ya ekwa bi so ya na nsemfo ahi ode na asem ba ye no yetu wana mom producers di ho dwuma yese bi asem ba yegina faako na asem nyina ne se enra yetena asem no so amanfo di adanse se enra bebi ede nsem no koe na no odin because ye ndika aka se yempe sebe kwase ebu na enne eye care clinic die oye kofal bai oba no na nipa omudi na chi no na omodo so kakra na opani obeka na asem so ba no ono so enne onso ne na pamfo ni nwa ma no ne wo faasefo ye jales enso e bai me yonko pa no no mo ba na no odin na asem ni nyina no yam twetwe nkwa akire no na me adomatiefo Sompa FM ne Sompa TV ene Asem Mpe Nipa bedwafo ya tenase adidie atwa yema abojo aba tenuti na me ka se nyo bia nim gwase be bia opania less asem ese de to e ma sumdue ba no opania less ne na pamfo ya kan ma sumdue ba musika sem nyina ya jo saa so na care clinic eno so ho so ayedwo makoma to mo yem ti se de etuo akotwe bibia twere ya wie efie achi eni bufo no ensem ne mienu a odifo pokwa bra kaaye ene de menso me kan ya wie ni nyina ye mpese ye beti asem bia wa kire biem ye ne ya wie bibia eti ya wie so a ne ene atiefo na hwefo ene di dwuman di se bibi sa ba ye ntimi nyi omomo because ya sise no ya ne hia manfo eti ene ya kasi su se ensem ne mienu nyina no nyankopa adumti ya wie bibia ya do bibia se piao Asem Mpe Nipa dwumadie no wo bo adwuma papa wo bo adwuma mamanfo ho to wo mo Asem Mpe Nipa no dioba no anya atenase de wo ba no wanya atenase ababawa mema wakwa aba pecho yeja kasa den kakra yeja impom te sen me pecho ready adom ufri na baaye me pecho me fluent enrada ye no twetwe nkomo kakra na ensem a wo kan ye se ukunu a wo ye adwuma ewo Izongo police station na so oton de me pecho tonton battery ne charges na phones senti a wo de ne ba ha no wada roma ye no ukunu ba twetwe nkomo nti bono tofa kire ye tiefo me pecho de ma de me ba ha nom ne se menene na wo honom ena awo abayentem akola no wo hwe no me bia ma no kwakasam ho a na nubu afu na odidi matem ena odifri ha odifri me nchen koy dem de ne ba en se so won ware me bia mu a won sum me na won hwe ne ba eno an na waye ho ade me pacho onya me ho ade ba ko hu abusuafo na chese we ko hu abusuafo no we na koye mpran ware nya saa ache se be ma na busuafo no maame wo so wo nkrofo no obia ya we saa kwa no so wo me pa chuane
One na wo say. Me pacho baako. Do kura wu ya. Me pacho ane. Akola ni hwem so te say. Ni hwem onye. Eno pokura tuturu. Ena me de na ba ha se no. Okay. Enrada ababa wai ebo na mane kama se akoda no a woda ne na so no eye woni abrante na so krundi ni sei Bismarck ya champo wo bese onno ena ewo no na so no akoda no ehwem enye papa kra na ye doso asem no na yakwa hu se akoda no kra no wahyehe a no so kra ya asem foforo kra obese ejina homa no so a eno ansem an yire edebetu ye nim nyinada woba na waba abeyi ano. Hello Bismarck. Hello Bismarck. Hello Penny. Penny pan pom to say Adom Ashiyi. Hey. Ababa wa ye friend no amame wudin Gifty. Ababa wa ye friend Gifty no unim ne way. Gifty. Oba me na wo. Osei. Oba me na wo. Oba wona na awo no a wawofo enyina enim hu bia na. Oh, me ba chan. Obese na sesia no akoda no a one ababa wo ewo ye ene ababa wa no ni hwem etesei. Ni hwem die. Nyame adom ti ya hodin ni tumi bia no mehwe. Dia hodin no utimi ye ebia tesesen. No crowd one of the stations here wo yi baako or the make or no mo crowd. Ena dia ne ye ka. Wada Roma. Tieme bofo ne dia ne nam ho apaso bema tieme. Sesia no efri se ababa wa no efo afuro yenko yemra antenenta ka yebeyi na free maternity sense nyina no unim hu sen una hwe no nyina me na me hwe no so dance for na edie ben ena beye den ebeye nwanwa se una wo hwe no na baba wei enso edo beba ha se onhwe no saa na ne bai so onhwe no mama masre yama wasere chasa ya hu ya osere wa Pese ono ababa wana mama sre. Ya mesre. So okasa se me mention wo. Okasa o ya trofo. Enye no pre so da. Wo se mention ana ade ma company fu ani. Ana mu si 2 weeks ya me nya ma sede 2 weeks ya me ya ma sede. 2 weeks wo ya wa sede bia o ma ne sei. Ani omo ya 200. Na 1 month na by 400 and almost so yeah juma na so dia support Sompa if no can say me hwe ne dia ene na on kind of break na akwara no so wahu se wahyehye akwara no of friend me ka kire me kra no one friend me mo honum no de phone bi friend me and on ka kire me send no ko ayira no I say and I'm a demedia at the man, intimate man on 2 days pepe na my friend I know see a friend on friend she shares say that day my friend we stand mistake in who here any idea intimate no meaning who they say they were bad I give the man a friend me person me no draw no from me who a friend intimate no friend somebody or no I name and me who me back to a friend who stand on friend and Bismarck champon. Open question. Me pepa wani mfedie. Bema sebem praduasa. Watumi ene wo bawo. Na nyame adom akoda na ba wiase. Na se yebo amane se akoda no wo yare ana wahyehye a. Wo se wan frɛ me. Wo de wani ko tu awisi akohwe no se akoda no wahyehye. Anya. Many akasa dia me fanko hu akra no. Me se me ba ho no mo ga se me sa akra na da. E won adwuma mu ho. Obi sia me.
ade adiane a metɔ de ma akra no eti abegita sɛ akra no wɔhe na wɔsi akra no ada akra wase si a wada a wɔsi ma no bɛyɛ dɛn na mafɔ so ɛnidi obɛtumi ayɛ nso Bismarck ye. Sompa 93.1. Bismarck. ɔpɛni Uwo Kumasi anaso won kran. mɛpatro me Kumasi hɛya Na ababa wai gifti enso Kumasi na wo ba ahyehye. Na bema wankasa wo yisika wo na wo se na wo twemienu bia yi 200 na wo ba ahyehye. Tie me ye na wo ba ahyehye. Na wo se uwo Kumasi a wo se memfa mani enkohu no wa wo dwene hu se ye wa ye papa. ɔpɛni ɛnyɛ ne sound ɔno a na wɔto a wɔka no sɛ ɔmane na kunaku adeɛ anke yɛ different ɔmane nso no de sɛ ɔmane nso no nti no woka meka ɛnɛ ne ne 3 days time ago nyina wɔde me number ato blacklist na wobɛtumi akodu ɔnom a woafrɛ no a wonya no ɛyɛ wɔde me number ato blacklist Na wo ma wo hu no se eduru na wotwe mienu no na wo koma ni sika hefa na ade sika no kosie ɛno deɛ me ɔmane de kɔ silver fm ɛhɔ na ɔde me kɔ pɛ enti ɛhɔ no okɔgye sika no ɛhɔ na ɔkɔgye ababa wo won nsam mienu miensa bi busa kunu no mepatwa ne obesi gina so oyire no busu asem me gyina so mepatwa mepɛsɛm bisan sɛ akora ne hyehyeɛ no mamfrɛ no ammɔ na amanneɛ mea na mepɛ obi phone ɛde frɛ no ɛbɔ na amanneɛ ɛna tu wɔse memfa akora ne nhyia no a bebi ɔma me de akora ne hyia no no ɛhɔ nyɛ ma me mepatwa ɛyɛ wi base mo a motɛ sɛ monim sheep mu gyanhye Pentecost hɔnom na n'ekyi hɔnom sɛ ɛhɔnom na ɔma me de akora ne hyia no mɛkɔ no ewifoɔ nko a nɛte hɔnom saa no so makɔ bɛyɛ de toatoa so na mse menkɔ hɔ biom akora de osua sese wɔto mekan 1 2 3 kyerɛ na akora wɔtimi kan bi mede no kɔ hɔ nom no ɔno so obehu de kɔ so anhwɛ a na akɔfa problem aba manches da hɔ a wɔtimi fa manches besma ko gina so na mese memfa no nkɔ hɔ biom sɛ ɔpɛ sɛ ohu no a wɔmmela fie ɛne deɛ obehu no bi wɔ hɔnom so a mekɔ adwuma a metimi de ne hyia no tete wɔte ne maame no mu fie hɔnom me de ne hyia no sɛ woba ne nie hwɛ no me woba ne nie hwɛ no ɔkasa me de akola ne sie no a na ɔboa na beebi a ɔma me de ne hyia no na me se ɛna Sompa 93.1. ɛna sika no so mekɔka na wɔne meko deɛ ma me de no kɔ ɛne ɛyi deɛ ma me de no kɔ hɔnom no me frɛ no phone so na ɔne meko bi ɔ me frɛ no bɛyɛ deɛ wɔ hɔnom me nya no eti me kɔ ka kyerɛ ɔmaame na ɔpapa ɔmaame na ɔpapa sɛ ɔmu nhu n'akyiri akɔ ɔmo frɛ no a wɔmfa ɛna me si yo sɛ ɔmu nhu n'akyiri akɔ na sɛ wɔmfa de ne me de ne bɛkɔ na ɔma okay obese ɔpɛni me gyina so ba asɛm a gift busa wo no teye ɔpɛni me tie ni nyinaa yɛntɛ de di kai no na wo se abofra no ɔma wo hu no enso no gift person kyerɛ sɛ we base ɛna na ɔde abofra no hyia wo na ɛyampa saa na ɔma ne de akwara no hyia wo hɔ ɔpɛni ɔkasa wɔpoa ɔyɛ torofoɔ antina mesi asɛm na amanfoɔ bonsam tawa no unim nom amanfoɔ tawa no dabi ɔpɛni menim gift wukunu no we base ono no ɔtɔn nyoma wɔ ana me patcho mia makɔto no hɔ no mpɛn na wɔnum bi no wɔnum wi no me patcho ɛna mewo ye no so mia mahu bi so pɛn wa kyikyiri bi edi ba fie nyame ɔmpɛ bɔne ade ne firi tɔɔyɛ ɛna me kura wanchi de ma mde hu ye no wokɔ nsɔkɔ a saa neema omoye binti ma me hu ye efiri tɔɔyɛ na me hu ye ɛno sebi yo na obese ɔbɛni mi die ba ɛda no ho sensɛm no so unim ho sɛn ɔbɛni we ma bi dia no sɛ asɛm na wɔka no sɛ asɛm na wɔka no that's the law of karma and never yet
ordinary ehuti na me person me mani wu say onyi bi ni ofan bi the law of karma yet and I keep ya I didn't know about onye no kwafo oye to for and some walker jina bia nhu wano and na why say no brother it would then come get to brana and come to question Sompa 3.1 that was now for telling it was the final I didn't see that you who kind of yeah love come and yet me hey me bajo yes a dynasty now walk can that dynasty one we need dynasty as he say me na me for high time me for high time no and the best for would do what can him and I make catch on say your mother me no better and check and I will you that Sompa 3.1 but was that time no high it is so and I did not more than now the one that you are going I'm still fucking constant every day I show and I'm still at the you na me to see you on a catch agent Mr. on the time of what you man is then on you run on that one a casa is run a catch agent and say making me mean that you are still here external if I'm saying dining with ya and your do more ban on man or no rano a couple of almost a dining na me for president again and the buy one go to our bar or so bad with them that I get to plan on or the buy me tambin eme nyina wa fa ni nyina what said the can't tell me can go high time after danya me high no at about to give next year July said I didn't know me go high danya and my person say I was thinking I can me high time abla wo so bra woni be dia me take go bi I won say nka o kia me fi wa re ko on e o san kan e danya semo die wa ko ji advance me danya me high no say advance am me high it one one the about what you say about high to advance and so on that don't obese etiesi a gift you woni baby out here so can no so ni baby am no kan wan kan sa o obeni me chepa na wan kasa woni baby a gift so tie gift baby a what you want to mean baby a what adentina se basa obeni obanu umunifa wo platform for na no di wa tentemi e se di brata me kwa ma na pa ko di obisie obeni kase onim se Ghana mamra no se oba no na wompe no ana se ubeja ne kwai krampo no a akoda de wo ho kwan se onya dai e ma akoda de dem ni kwa se akoda nda abonten obeni e no pre e se die na wo ye obeni die ne ene se dan na me han ye no me nto e dan se ni next year and na me ya no ti and wa kwa ko so say or the back of better Sompa 3.1 the club be amateur the more gifty e ampa so akwaji advance no me patwa ane endra na me kwaje ye adintia me patwa ma me ne yi me ne magu abonten wo yi me ne magu abonten adintina ma me ne yi unwoma de ma o yi me ne ma ne se ma me no ka se mintu eti me ka se me ni ba bia akọ no so wo de dan na ma han eti se be ya me nkope ba bi entina na me se ma me ni ba bia me ko eti se nke be ya me se o ma me nta na o si da bi o de dan na ma han agiska eti me de na o de ama me no na wo yi na ma no egu abonten edan a wotimu a July gift wutie me edan a wotimu a Bismarck say July e na advance ni be wuo no esi dan na maame no yi unwoma etugu abonten obupru na ni e na oyi unwoma ntugu ya na se koba ne sen me pacho da bi de tie ne se medwuma meye e na me madam ka chem se opese wone metena
eti maame no so me call efi honom no maame no eduru mre bi se nkanyo no so mi mu a eka me wo foforo no eka sebi nka bia me wija akola no eti ono na boaboa me ti maame so me di ebuo nyina maame no eti eduru sa no na me kwaka che maame no se ma na me pa che me madam se opese one metenati se nka be ya me pese me no be me be ka che na o mama adwen de obeka na medi so na wosi yo na obi sam se me madam no oye na me se o woye na osi da bi nka be ya tena hanum na ye wadwuma na nipa de ye ho fon na me si yo mate eti wakasa no manko maame no honum biem eti mesan tutu ho kire madam fu bi na ose de maame no ka ye na ye sa nipa hofo no tena oba bi ye wadwuma eti sa me ka sa no me ka sa na one agent ne maame na akoye baako na ose sese tamu aso eti ebe ya nka wontume na onfama obi meka maame no mom de ono wanka nkyere me sa agent na kobo maame na mane na me wo ha na agent na wankasa na wonim ebra usika no besa me pa choda bi eti edan asem ba na me di hu ebra ska no ebesa eti say maame na sign edis ama balance ana me pa choda ko jare control honom abedwafo wo say ye ne maame no ekasa obese obani edan na sem na wo ka agent sem no eni me madam sem madam na kasa ba for friend ni me the taking so the seminar na wo ka say me nya di amaneka di amaneka o ka so amaneka me can is straightforward to say me here can me any me to me send the can is hard to say madam no inki madam na only me wo ti ono mo eye isira na only me e kan wa sem no enya ensem bia se ono na ku ti wa no obo ka chele se ope it ku ti wa wo so ti ti ya nya o kan wa ma na ku ono ma na ono so ta chele ko ti ja ti ono mo ni wa sa ni ti ja ti pa ko wa ta ku ti ja ti ka ta ti ja ti ta ni ya tene ya se eti obesie obani na che say gifty wono a na call maame no say on tena ho biem to fa ne balance mana na on na ko kan ye ibi ya ne balance agent ni ya dance and I want to make you on no oni agent ni so ya dance if you dine it you walk on ya me just what advance na woni butaya think I got that so the baba hold gifty sesia no sika na akwaje ye no maame ne ma wo sei o maame 7 million sika no wei me patronra me de ba na de manfama sika no wo ho me patrone enra me ba ha no ma me kasa nyina na e wo me ho jo sesia no sika no wo de be ye den me pebi e de asoso me okay pebi de asoso okay obese wada roma anwumire ye beda ase na mrepam no yehia wa ye besa afro why matia obeni kesi ye da se ye pa besmaka champon eye ababa wa gifty ye no etwetwe nkomo no kunu na ye no etwetwe nkomo no omra samwa ofosho me da se yansan chia yarefo Abranche Bismarck yadana se woni mukasa respect wo wiase nyina wo de amaye na wo mo respect na wo ka no enkrofo bi hye da sua ho ade o o ne se no sua kura na ni wo sua obi na wo hu se wo ba bi a wo kɔ na yire ne bo ba bi wo kɔ no o mo respect ade na me kan Rasta for. Me can say obi so on respect ade obi so the same place on respect ade we obey your pa percentage wise no obey nante so honu se omo do mo senior man omo pass omo do mo na ba bi no
Hon Crampo de Mecas and the private only Sabetum by the private. Na sa akwala There no won't so go for mfani one hia ma. no na nenye. Sabi o TV base so mo hwe mo mapa. E wo honom. Voice one say de ye kan. Branch Bismarck wo sa ha no. Ye tu bunkuma ne ato nifa. Wa cheche ne nsemu. Ba bia me kɔ no so a. Se wo tie ye ne a, so ye very careful say akwala na mo de na ba wiase no. Wo be man wo na ye dai. Wo power awa akwala ne so. Ewo kwan bi so. Mo ntɔkwa na mo kɔ na akwala no won ka ho. Onka ho. Eti se kɔba sa akwala no se bia akwala no yemfa ne se ye kwala na ye nimu no no ba ye na akwala na pira no. Hwɛ de ye ne ye ye. Maami ye hu ni ba bia da. De hu ni ananim bato de ba bia de atete no Bismarck wakɔ. Eti ukɔ enso no mfaso de da abam. Me ka sa asɛm oyi ade amanipa da sane bia wo tie yen. Ade bia na wo ba ma wonam asabe mpɛ wotimi nyanyansa efrɛ wo ba ma me mepɛ wo. Maami sei na one na di agro e ma sabe ho tɔ because me gidi ese ebra okɔ oba hu no sanka obi bonus ason bi a kekoye ntɔkwa but wakɔ ade ekopie mu ba yen ɛyɛ japade yampu nipa di oba ye bia no Bismarck ona ye bema anya bia akra no wapira enti sɛ wo ka sɛ be bia akra ne te no ma me nkɔ wa na minimu mema de a wo ye enti a oba ne mpre ma mɛwe akwala no yabusa oba no wo se babia ma akra ne hia na mpa apostle for times bi a friend soup sa soup no wo bet aduane si wo kra na wo kɔtɔ ade kra na soup no eda yeti mechew eti bi kra na de wo ka ne kwan bi so no se wo de akra ne kohia na da ku soup no du a ya be che oni akwala yi ansa na yi 5G sa soup nsa na ti o obi tu gya wo kra na kuta de wo chance na wo to yeti mechew ya koso ne so eti ho ne de set saa ehu eti so ba ne kasa all point na de me pese me kache Bismarck man ti ase ese ese bebi akora ne wo bia no se obai kura na no ya ampa obai betuma sisa se bia wo mu but so far as akora ne pra ne de ese onya badaye bi wo kɔ ho no mai so fa nipa bi ka ho se ma chinchira bro ne de mabe mu ba ne mom still on pese me hu no eno de ne onya danse ye wo ka de wo kwa na wo kan eti ye besre ye nko ba bia ma ye nkodi asem ye musa wo se akora ni prayer no wo se oso o ma me hu ba bia akora no se betamale ne nkran abroche de odi ka kwa abroche na obi ani wo eso e de ko survive obi free ba bi ba kumase ya ne wonim nipa kro so obusa ehu eti ba bia wakoma wo no ane wajapade ho ne wakoma wo akora ne wajapade eti esese utu anamontam enhwe de oba na ye ne ho na unkase watiatra na yebusa akwahye bi a wade makwa ha o obia ni wasabe ne yire anani kunu ebo na kohoma kama wode wo so wagimi a ode ne nam baabi dabi ye hwe ehwe no ampa wo hwe no ne nso no ye wo hwe ene wo hwe me kwa oba no so ofosuo oba no so yesi e ka bi kire no kwa bi so be ma na akwa ha da na wotim sey mpokura se wo gisika fiefie ro wa ekwa bi se ni die wo mu a wo be ma na mane so ti ase wo be ma na mane e wo kwa bi so because ya ne normal ya tete ne normal ya wura mu no e kire se wo kura na wo ko se fie no ntira mu bi ampa ifera no ono kura mpo de sebe ya yire na nye ye wo kwa bi so because if you run the family kwa so according to their memate eti ye kan wo ba na se fera na yimi no magu misika so akama no a different issue but if you run this kind of man he just 7 million the man ntimi adan he say what say adan e ma ye ne ukuni kasa ampa be man e betimi na kasa ma bia waso because of for the sake of akwara no but wo ne de sabe be ma ayi friends ayi obese no ontimi ne akwara ne ntra ana ontimi so no ntram muntam no I over eno na de bia chef de so ye ka kire ma ne binom be ma de ohun obese ope o but e so ye careful kwa bi so se be ma no obese me pe no se nyanyam bia ye di agro na bibi ba mu a obetima ahodu me eno na de bia ya na ye ka but ya na ye nwan ma no ebi mu nte ase ena we what we de obetima hwe ne pa won pe ne da omo problem ba ko pa no de obetima hwe no obema na bre ena me kwadwene ho ena sei wo be wansa me kwadwene ho no obu afa baabi na asama ba eti na de bia ya ne yetumfo se drum bia muso mama ni na wo kwa bi so ba ma bu won wale but wo ne wo obehwe wo kwa bi so
ɛno deɛ na ɛkɔ ɛsotro mienu sɛ bɛrima ahwɛ wo wɔne wada ne wagya wasim na wɔne wawo na akora no hwɛ no ɛnkɔ yie ɛnna tu trouble o ɛnna na wokɔ amanneɛ mu sɛsɛ akora yi wɔde ne nenam mekora menim baabi ɔfoɔ so menim sɛ bi a ɛmfa na ɛsi ɔne akora ne da wɔn kɔ he wɔn nam he 7 million nyame ampata a metɔ pampers meyɛ sei so ɔte aseɛ wobɛhwɛ ne 7 million no asa nti yɛsrɛ bɛrima no adeɛ bi a ɔbaa no ayɛ ne biara no yɛbɛgyina fidie so yɛka sɛ yɛ ne kaa kai a ɛkwan bi so ne yɛpam no akɔnwura mu nanso yɛbɛsrɛ no ne nsɛm a wɔɔka no sɛ baabi akora no te ne deɛ wɔnhu sɛ akora no apira ɔnkɔ hɔ ɔde yi n'ano sɛ ɔsɛ ɔmpɛ sɛ mehu baabi awɔ no na wankasa no wopɛ obi bi ayɛ dada nti na wode ɛno agyina so woyɛ saa ɛno deɛ ɛmmoa wo bɛrima ɔbese bɔ mmɔden ne nnɛ meka kyerɛ wo hwehwɛ baabi akora no na woba no yɛne ɔba ha na wapira no yɛne yɛtia nyina yɛaboto ɛno a Jacob Adams kora meyɛde number bi to wia short aseɛ ai obi nso sande sika bi ama yo 11 cities na amanfoɔ de ato so yɛsrɛ mo yɛpam kyɛw Jacob Adams kan 11 cities wɔ asɛm papa yɛde eti yɛbrɛ sɛ nneɛma bi ba sɛ na ofuro so yɛde ani hu saa ne yɛbrɛ o hwɛ wɔ no a Jacob Adams kan yɛde to wia 11 cities wɔ asɛm papa ni eti mo mamuti mo nya mo de wɔ nneɛma bi sɛ wɔde makɔ ha wɔde makɔ ampa wɔde wobɛkɔ eti mesra efiewura ne deɛ wayɛ na yɛ wie ne nsɛm bi keka no ya me de according to ayi a mate no efiewura no ɛkwan bi so no wɔne ne di ne yie sɛ ɛdan no sɛ wo mpɛ memfa wo sika me de ama wo okay wo baayɛ no sisi a sika kyesi obi bɛhan ɛnda saa na efiewura fo ne bi yɛ kyesi obi bɛhan sɛ manya sika mampa ne nwa ne ampa obi abahan wo sika wate ama wo mmom na ɛhyɛ sɛ nka wei no ɛkwan bi aso no ɔbɔ ne kuru na ma ne ma ɔmo ntam no respect bi anim ɛna bɛrima ɔbaa no nso amɔ bɛrima no amaneɛ ɛna wakɔgye 7 million sika na akɔgye no woka 7 million wei ɛyɛ dɛn ɛtɔ deɛ akora ka ho nansa pɛ ɛbɛsa okay eti bɛrima ɔbese ɛnyɛ n'adwene sɛ saa sika yɛ aberanteɛ wɔ yi ababaawa yi wɔn mɔmɔden no mmra mmea ne ntena se ne wɔnyae saa na ɔde makɔ ha na ɔde makɔ ha wi ne deɛ ɛyɛ ne private ayi ɛno deɛ ɛwɔ deɛ mmea ne yɛ nkɔ hɔ ɛyɛ n'ayi yɛwɔ bi wɔ ɔnom wi wɔte wi base ɛso ɔhwɛ ne ma wɔde ne ma kɔ school ansa na wakɔhwɛ ne wi tí ɛnu kura de ɔhyɛ ne wi ne sɔ hwɛ ne ma ne deɛ ne private ayi ofo so mi da ase. Odifo. Bla asɛm no ɛnu ana mɛ ka kyɛn bebree yɛ nua maa nom sɛ nyame yɛ adum na sɛ mo nya baabi tena ɛyɛ a mo fɛ ɛne die kakra ɛmɛ efi wurafoɔ oyɛ young girl ɔho na sɛ wonya akonya kɔtena efi wurafoɔ bi fi a ɛwɔ sɛ woboa fi wura ne paa o nneɛma nketenkete bi wɔ no ma woyɛ a efi wura no kora wɔntu ɔne mɛkyɛ no nti a ɔmɔmlɛ ɔmo ho ase ɛna afei so no sɛ wo ne bɛrima so hyia no nkyɛ sɛ bi akasa bi a ɔsɛ ɔka kyerɛ bɛrima no ɔsɛ ɛno nso motom bo ase na moyɛ nhyehyɛ no yɛ because bɛrima bi wɔ nom na wo ne nyinsɛ na cheek ɔka na waka na asɛ wopɛ sɛ wokyerɛ ngye na ɔmpoɔ no ahwɛ bio ɔmpɛ w'anim ahwɛ bio na deɛ nti a mekasa bɔkɔ nyinaa mede ade sɛ deɛ na ɛbɛto bɛrima n'anim ɔbɛse wo papa nie odiifoɔ pɔ kɔbra abɔfra no a waba wiase no wanya abai deɛ wɔyɛ onyankopɔn basa yɛ dɔndea saa so na wakɔyɛ me ne wo ne wiase nyinaa nipa dea nti pɛ baabi 7 million no wɔnniiɛ mɛserɛ wo papaapa bɔ mmɔden ne pɛ kakra bɛsɔ no so na ɛma abɔfra no so nyɛ baabi nda ɛnsa ntontom koraa ka sɛ state sɛ ɛwe na wobɛkɔ hospital ne card baako pɛ woahwɛ no abɛni bɛ 1.5 wobɛbrɛ nti ɛbɛserɛ wo pɛ baabi ma abɔfra no ɛnna na ne twɔpɔ ne kakrakra na wɔde ma na ɛyɛ sɛ bosome paa na 4 million deɛ a menka sɛ fa bi ka ho ana menka sɛ ana memfa bi so nka ho wobɛtumi bi aka ho ɛgyina wo so wayɛ kakrakra ɛne bɔtoa ɛti made srɛdeɛ kakra mede ma no mepa wo kyɛw paa mema abɔfra no ɛnyɛ baabi na ne ma ne ntade hwɛ mu ne na didie mu kakra so ɛnkɔ onyankopɔn ɛbɛhyira wo meda ase David wedi wagum amakum habrotia dru baabi a wasa wugum David nie David be umi mobo efie nipa yimi ama we dia enye fie nipa na yi na ma baabi a obese owo bia no ye kyea no Bismarck
na ofoso be me no amene abrantie di nkomo kakra na say ne homete wa baba we ye obetena ha say no me ho yemfa we say so na yentu enema no binumu a ono munya akwanya ema obi so wo mu a na wo mu yom ho petre sa adwona wodan so mu no ababa ye ote ase metimi aka se enya ade na no ye eyi obedia no sa techere me da nanum na enye eyi techere ma bedie na no ye din se me hwe no ne ensem ni mu se de esi kona onye obi a otena se boko ana se oye obi a obre ne ho ase de ma bema na ehia wa abonten enye ne mema nyina obi ene obi atena wade ebi ba hasenum ebi amfinhia ba de wo ho no one na wo nkora ba miensa obi san se bema ne kuromu wo hefa wo se no afi ne se de a kire Abranti ehia wa bonten no ne wakeka na wate ase ena abranti obesese ma yenkofie na me nkɔhwɛ ba bia ofusu firi wanchi ode wakofie ama me mu nyina ehu ne se ene ono na ti kumase ha se no nyam nante nyina na ebeye sa enti in the first place ne kura no obesi yebebo na baso se wo yes ade no ena wone watena na ebe free mu aba na wone wote dem won kai be man mo ena se mema ye nipa bi a yemfa omo esa authority you don't challenge them. Eye se bi o ka baako no obeka mienu esan se ma ye se ye ka sente no wano chabe na be ma akọ han ne dan wa ye sa wa hye na horo basa ma otu agya wodam ho ama ono ne nam no wabọkọ onya ba bi nda e na wa fa dan no na aso madam si tubla na dan na wono na han na enso ye no you have the gas obesa akọ ka che fie ru an se on fa balance ne ma na woot no watu a afi do sa do abrante na ba ha se no se unya ba bi na wonsa ompe diamond edan biebiem na akwada ni nti se nya akwada ni nti na baba wa we sei ono ankasa na de na asem ba ha se no man ka me ni asem bia kura nka meka aboa no na so yesi wudi wan sra chia ya na wo bri ukuro eno nti mesra besmark se ba bi owo bia no ye panecho onhwe de ma wonhwe de ababa wa gift ya obetena ha se no mu no ma onhwe ne yoye bia oye anase bia ne kasa bia waka ama ne tia no ene abufuo bia wahye no ebia ne ya de bia ofise gift ya hye no na onto ne bana saram said de osika no me gidi ye pa se owo odobi de ma ne ba no na so obehu ne ba na nyam se ne rebe ho emsa baba wa ne ho abufuo nti no onye na adwen se obi kwa hwe ne ba no yesre no ọma na ni nkwa akwada ne ho ọnkwa hwe ne kira kwan na ọma na ni nkwa akwada ne ho na akwada no obi nim de obehwe obi daache ebi akwada we sei e na obese ọba behwe odaache wa bla wa bo akokola na se bia yade bia ka wato ho nti no yesre obese se ba bia owo bia no ọma na koma emra fom na onhwe enhwe akwada no mayen na akwada no me de ni kuro no kola na meye ese wo timu saa ne ade kuro ni wu na akwada emu ya na hini na wo timu ne akola keto a wa ese me so obese nyame ya no ma ochina dabo modi amaya ni wunhia ne ehwe kwa pa ye befa so a ye betimi ahwe akora no ne ya pe baabi nso ama ode oba no niti atomeda so fosu. Okay, abadwafo akasa na asɛm a meka nyina no sɛ eduru baabi a fa ahodie ye nkrofo bi dedodo fa ahodie ye nkrofo bi dedodo kyerɛ sɛ wo bi wo hɔ na wo ye n'adwuma ana sɛ wo ye a boy wo adwuma bi mu a master for ne du baabi obi wo hɔ ne nanka ne sanka ho wọ́n sẹ́ nkwanhyia baba wo ekohyia ye nyina no master no na aka kyerɛ ne sɛ bramie ntena ɛno wɔ ne baabi tie o no wɔ ne baabi te a wɔnyɛ na adwene kura so wotu o ɛna master ne sɛ bramie ntena eti bramie ntena no ɛna ɔkɔ ka kyerɛ maame ne sɛ ne master so wɔ bramie ntena na maame no so ababa wa ikura di maame ne ho adanse sɛ maame no ne wo birimu no ne hwɛ mu no efie wura no boa ne yie papapa ɛno nti no ne ma efie wura no nte ne bɔne efie wura na mra kwan so no efie wura no eye na sedie bia di sika no kogya ran control e ma ne kogye na ade eti so yi ne nyoma tugu ye no ho de nye adwuma ba bi yemfa nya adwuma yemfa nya adwuma ka kra ne mom ne master no e na akoso blender we nyina a convince akola no enwoma bi obesi ama no ene nyoma bi aduane bi ani kura aduane bi obeye no eno nti na duru ba bi a wo ma bi adwuma nkanka ne ma no eduru ba bi a no ma ware eguo no na omu nkola no so no omu kuru no efa nkola no otima se enti master no ena akofa nsem wo nyina ababa wa no onye na adwi so obetu fie ho
eno nti obese wadawroma said ya badwafo nyina eka no akoda no eyie mu nti no yempa baabi pama akoda no na 700 no baba wa no se gift is ye wo ho eno nti no ochena wadawroma yebehwe se ye no besia na yahwe kwan ye bedwena akoda no ho enye gift isem no kura ware ndese agudada eno nti no esansa akoda ne Ghana dianti no wose ye bɔ no ho ban nti nyame ya adom obese kyena no sɛde abadwafo nyina ne ofosu be ma meka no brane nyina ye ntra fitiam ne yɛhwɛ kwan ye benya edan de ama ababaawa no ene ne ba no adam tietia Abe Herbal Clinic Dr. Abe ko na ewiase akasa ye wo no se enipa benya wa na firi yade ye o yade ya na ohia de yade na yade so ya yade ye o yade ya papa enkaka ne se wo jade na wunya somfo obi antumi emwa wo na wo botom nya wuntumi nko asopiti ya na awre ho papa eno ti na Dr. Abe aba asopiti bi wo a okwa se ne yebesi atwa wo mene no atwitwa bo mene bo nko na ye de beje wo ususi ka so botom ketewa bi o eno ti na amame Abe aba se abo mirem na waba ede ema ahiafo ni onibie yenko mame Abe ho ne yenko se ho yade efiri se wodwire agyankafo ho onibie nyina da ho kama pa mame Abe se men kan kiro sa akwa ne so efiri se wonna wo mbotom nya no wo mo na mame Abe hu wo mo bo etu odofo se wo jade pa de a enam no anwumre tie me papa ni enko Abe Herbal Clinic tano so apatrapa ni enko gya yaresa ewo mame Abe ho wate na mame Abe sime kancho na anwumre se eye sickle cells no sa yade wi ano den papa enam sa yade bia yafia ni kyerem ewo Dr. Professor Abe ho ni enko se ho yade hepatitis no wo sano kama amanfo enya yaresa diabetes no oh na efom yade no edu ba bia aniwu papa yenko sa fom yade epilepsy no yenko sa na nyoma enkonkai emayen ababa wa ho fefefe enso wuduru nipa mu akrer na woda fom ya na awre ho papa mame Abe wo aduro tatahwe a wode sa yade ni nyina be ma prostate no ho aka utu so anagu shu so odwo so na wo chem ye mame Abe kwa ne betumi abo esa kwa ne so low sperm count wan hweye sa low sperm count no wan hweye bema wani mu aguase bema hwie okeka hyemhye obet na so niba onto parents oda komame Abe ho na mame Abe ma onto badin wate ebeboa wo sa kwa no so pa wo ba wo yafuru ni mu ato ni nyina ne se nyoma bi enkoso oni paduam mame Abe behwe na nyoma ama woba asi wawa no kwa nyinada wobebie ama nyoma konkan edi ama stomach ulcer na hey fibroid no na ajo yafrum aboso a mame Abe ma wunuro ama fibroid no epie ya akoda beto yafrunum ama wo so akoda su wo fie sa kwa we so na mame Abe wo fa so ebo manfo a wo jade nyina yakọ mame Abe ho na anim guase asem kra ne se bronya bere ema be konhyiamu mema be konhyiamu wanhwe yie wobi wo ho a ye chirimfa no be yire o chirimfa no be yiri sumampa no be yiri na kire se wanhwe yie wo be kwa dwonso wo dwonso so ade anim guase aba panimu so dwonso ehye oba wo fie a enhyiamu de panifo nko a wo wanim guase aba eno tie kwa mame Abe wo dwonso krobo duro na ye ready ne enkonko tobi se de be ya bronya nhyiamu wo nkonko dwonso echira tano so apatrapa mame Abe bebie ne office no asupiti no obebie clinic no obie no chira no pa tutumirika na chira wankwankodi achire wobe kontem no abantem efiri se mame Abe wo hwe na yarefo a wonche o wode wo fam fidiem na nyoma konkai ede ama efidie wo hono wo twumoja wo dwonso no de afam fidiem eduro sefota na mame Abe wode beka ne wanya wa yaresa tia tano so apotrapa na mame Abe wo butuo 0243 345392 0243 345392 ana 0506 46
0208 0506 46 0208 Abe Herbal Clinic ewiye bremuno mami we na mama for ehonto wo mu ye papa nana kodom company limited nana kodom wo yiri kayiri Aaron or spirit drink sa company we na den sa we yaba na wo nom no enya ensa na wo nom o ka hunu se wo nom ama na koye nompemu adwuma entirimu adwuma na oyiri kayiri no wo nom a ye ehwo adansedie wo fie ha ehwo adansedie wo fie ha wo yiri kayiri ehwo adansedie hey enyoma konkan wo yiri kayiri na hangover bi animo wo yiri kayiri hangover bi anim wonom so apia tetene ya adwuma appetite no utumi tibidi bronyan bema kwanne kwoto oyiri kayiri ene Aaron or spirit drink aduane a waboka oyiri ayasi ho no wanhwe ye wodo nsa bewuwom wanim guase waboka papa na me ko hana me ko di oboa oyamosi na wanyina no oyiri kayiri be ya amawo oyiri kayiri be ya amawo owofo ase kokoben wone nana kodoma himfie no enedi enhwanimu opene dodo ato a ho enelse wodi wani kire na kumasi kropoma wodi wani echirem ewo Dr. Mensa kewa fam ho a baabi a woton sanyina da wokwa ubenya oyiri kayiri ene Aaron or spirit drink ni bi na waton na nyoma konkai ede amawo Atonsu High School Junction Bonasport ebusu se cha o photo spot ewo atimati mase o photo spot ewo atimati mase yanko na yanko tobi sa na atimati mase hono ano madwa spot hey yanko to photo yanko to oyiri kayiri ni bi ewo ho na nyoma enkonkan ewo madwa spot ho ya na memma no bodem wo madwa spot ho papa ana no me kwatwam ho na nya asem ketwa memma na boadem na wo yiri kayiri no ne bottle ba ku bi no tietia enu e friend muchimudu tietia pa friend muchimudu omono muchimudu no amanfo to wo da na wo kofa ho no eno ma na esi o mani mu nyina na ede ade muchimudu na ye wo yiri kayiri na ba ku bi nso no ani na ye se orange bi sa no na no na me fu se eno so emfa wani so se eno so fo wani so mo tu nyina mo kasa no ma yo mo nsa sei ye djuma na enwani na edi ne wan fa lawyer wo bo wani begu ase lawyer no de lawyer no eno oyiri kayiri wa ba ma mema urade nyankopon na isi ene buro nyan o twagum eno ma wo ye ba no na ahwe nsoto oyiri kayiri no be ma de ma fridge mu amanfo tu agu so oyiri kayiri no de ajene ho sa kire me na o nana kodom okofare ba no nana kodom mama mema aye mema wo ye nipa se nana kodom wo ye nipa se onu kura se buro nya kura so e chia no wonu akra wo ya we official pa ya mana fi ya we efri se nyoma konkai pa wo nana kodom aso ye kone kopo yiri kayiri ni bi na fa di bronya na hoho baba besrawo ye fro yiri kayiri e wa homatrofo iso 0516 88 366 0541 68 8366 and 0240 69 2855 and 0246 91 4372 woyi kayiri ana kone kope bi ne kodi bronya na honto computer so agye die do ba na nya trase ye komra sisia. Wow, what a quality sound. Unyumimwe de papa. Na studio be na mau sound papa say. Eye Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abẹ from fidi papa ba. Omo de bo adwuma. Wo de tie. Die na maja mu bo mi di mbo ni sada. Nyeme bia enya mo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Eye reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo, any masters. Eba ne jingles ne voice over and so. Omo kwada mu pa. Na wa ye onyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwa so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yati omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994 387.
yɛduru hɔ bia mu o adɔfoɔ ne adɔfoɔ gye ani na yɛbusa sɛ ɛresia no ɛ agyanka no ɛ okrani no ɛ bible sɛ nyamesom papa ne sɛ obi ho nyanka ne ɛresia mo ɛno nti na tara one media yɛwo sompa yɛde sompa akyɛdeɛ ɛbrɛ enyanka ɛkunafoɔ ne ɛresia yɛse bronya yɛhwɛ ɛkunafoɔ enyanka ne ɛresia apemba ɛno nti yɛde twerɛhwerɛ ne kɔ so maa meka ho ɛ na fo ani kyerɛ mu wɔ som yɛwɔ soa me na kɔkyerɛ anyɛ saa enipa apem so pɛ gate ne mu ato abusuafoɔ baakofo nsa nso nyame ani katanti adeɛ bi a wɔ sɛ yɛ mo anwa adeɛ bi a ɛnsɛ provisions wɔn nso fa bra na ne titiri paa ne sika kadeɛ yɛn wo nyinaa gu sɛ ne wɔ nyame nkɔ apam na afefoforɔ no a yɛkɔ wɔde bɛyɛ pampam Tara one media sompa akyɛdeɛ yɛmɔ mo line no 0598559802 ɛdeɛ bɛba yɛ Tara one media ana blessed foster ebi a na wo akyirikyiri wo nneɛma bi a apɛ sɛ wɔde bɛboa yɛn na wontumi mfa ma ɛno so ayɛ 0244834838 Tara one media sompa akyɛdeɛ afie ɛnyanka ne akurafo ɛnwisia ne nso wɔn mo bɛdidi Awie di oba no anya atrase panipa memo akɔ aba yo magioso pribra ni mu kakra na ekasa gu kasa mu no ma me why yo ya kasa memem why mate ho te say boko udin your friend is set agbafe oye die ni pacho me angrani jo angra kuro be na afri so be free agbozume ketu saft ɛhɔ na agyeman adwomani wo ye adwuma sompa me chia na nwumire ye hɔ na ofire opem so agyeman ye fɛ no kɛseɛ opem so mo ma no na fo ye sompa ya didi mitie o sompa yi ya wo opem so Agana me koto do bisi ma me to sompa hwɛ adidi miti sompa we brother foster na tofia ko be kunipa o ko na ase ma mam sompa ba jo me to sompa krache asem wo bebo brother foster di asem beba o omro wa asem di 7 predu asan he obi agina obeka so adwene nye o no mo he wanim etu twa so na sompa aduane be na na auto aduane be na na auto there we say be dane aduane kro din na me to fufu ne se kura no usumo bi akra na aka so to sompa mrewa na ye fufu na nipa na ho no ohun se me ye adwuma sompa enti na anya ne wanwa cheche no mo ka me ho asem in fact baby na kwa the way na mpesa me sisa nkwa na ade a me koye no mantima me jankwa ne nyina wo na sompa ye to na anya nwanwa sompa ye to anya nwanwa ase ogana mpesa meka we no dia wo mra sam we nko ade nkwahia we di nko na akohia ye in fact anya na wo bodi fu amane me bona mane woni mentini ye woni menti wo ba ha me na de unya ase ma to ni ko to dwane a ma me pa me to sompa o se me no matini nyina so me pini yinti manka pani due matemante no no o se nyo ne kai kaminka ba se kaya mia se ya mia enti se no se osumo bi so nkoto fufu abetwa kan so nto sompa o to sompa no atonam no bia be odi popo brimbri adane fufu ye fufu sompa ye nto me ba che to sompa me ko kan sompa no oye mi yi onye oye da na se dine market you apa esi wa ese odi wo funa nam ese odi wo funa nam o ntesa oyibo na jina se wate benya oni wo for funa ma edu inshaba me chia wo goto ya o sei goto fu pani pa me mo akwa ababiem yo maji osu anwumre wakosem ne se ya Osei Asem Mpe Nipa yemwa we maka se 2008 ana me phone ringi a me pick call no na mo say me banya car accident ewo kasi oba na bema me ba oba okay etif na me say ewo hinfa na mo sisi na mo adi call Asqua Children Hospital enti membra hospital am say yo mati enti misu mi faka na mi ko Asqua Children Hospital mi ko inu man kontu omo
na mo si papa no wo de akora no ko akofo noche ode ne kwai o de ko akofo noche hospital ho no na o pese o pese mutwa ezri o si ni yire wo ho nti o de nko ho no mo betwa ezri no hospital ho no nti ye wo na o de akora no bae o de akora no bae no ana o de akora no ko doctor ho na ye nyina ye koe no etu ne papa no ko ho no eno mutwa ezri no ena mu nyina mo sa bae ana kosi sei ye ko doctor ho no mu nti ye ko doctor ho no mu ena doctor no sei sisi ano akora no o ye flashy wo ne nan okay eti ye wie no ana wo si ye wie no ana wo si gise ye wie sisi ya wie bebia nti den na opese mi ye ma no na me si mi de mi ni hwinka but gise ye ko na me bisa say accident ni si en de ko police station de no si there be on ko hospital ko police station ho na me si sa de on ko ye report ye nko na ye ko ye report wo police station ne kwa so a nti ye ko police station wo no mu ko ye report no ana omosi nyame aduma yenko mukọ police station bɛn Askwa police station saa time no na akoda no konfa no chi there be akora no there saa time no hospital ho no e wo konfa no chi there be Askwa children hospital no okay eti ya ko inu na ye ko aye complain no na ye bae enti bae 3 weeks aya na ye ko hospital ho no na omu ko treat akora no ni nan no enti owoma ye ko enti dia baba say na akora no sa yare na e serious na e di ko akofo noche nti umodi oxygen esi akora no so okay na musi umuhia aduru bi na umodi ba egu oxygen mu ansa na mbaba wo ma akora no nti umuwa akora no umuwo no pania no wie no na umubisa me say asthma wo so ana na me si there bi na doctor no say akora no asthma wo so nti akira musa ye di koi no musa di oxygen no asa ye de etu so nti oho na madam doctor no baba ka kira me say akora no asthma wo akora no so na me say o asthma bia eni akora no so nti o manedru daddy no sa manedru na yesa koe o ma yare na saba yesa koe na moji no nti o moji no mo sa de tuo o mo de tuo sa na o mo sa ma edru saa time do de ka ne bo ba no we na hona de o de ka ne bo ba no wo hospital nyina ona na ebo saa ka na wa ba cho ye mia na do de ka ne bo ba no we anu dia o se wo ni fie jo enti wo ma doctor no ba ka kira me say sisia no akora no dini enhu ade eko kire enti yise ya sako eye clinic enti saa time no na ebeye ye 2020 mu na o my transfer na eko eye clinic enti panie ka ne bo wo ba no eno na ma nya asthma no ka ne bo wo ba no ena ma na ni hu ade ana because akora no 2070 ana okoye quiz wo stadium ba satam na okoye quiz no na akora no na wo one kita space bia one ya o sai we no bi nka no ho wo tena se aye quiz no ho no mu na
wa the first wo ho no mu na obai ni school teacher no ka kire me say akora no dia woni problem but a kire na sa accident no ba be sie no ana e bai say akora no teachers for na sa fra me say akora no adentina sesia no want to me omo hu say omo kire ade on hu ade your board no so ana doctor reporter na esa hu no so ezira na moye no a kire say baby yakora ni enti me no akora no wo me chen me nim akwaso a sa nyama no ba be si sa time no enti me ka si say se sa problem no akora no a me di kan hu say problem bi akora no hu medical hu say akora no wo problem say but kan no na accident no sie no na ye ko hospital no na ye ko revenue no na sa nyama no ma na na mo ko hospital akode wo so ko hospital ko ye dai revenue ye ko hospital no akoye dai revenue you review okay and revenue no there na okay ye papa yi twi no obre ye hwe ade pa be no de ba de na ha de sesia no na asem nyina ne se ka bon ba no papa nya sa na o se metwe na adwen si tempo so se papa no de ka ne bon ba wo wei sesia papa no wei papa no amle bi na me frɛ nere sa time na ye ko hospital na omu akora no ni aye we musimu ye transfer no na me frɛ ne yere no na wo si papa no sisia no won ka tiefo atiasefo na bra ka no ebo akoda no utwi no amadema no ahwe yeze dia ma position ama utwi ni mu na ho papa na so be de wa ya de pa esan se enye o ma me ketre ma no enti no sa bre no aka no ba akoda no papa no bo ne ho kasen ana se wo boa wo ni hwenim debi adana wo dia akora no ko hospital no na omukotwa akora no ezre no sa dan no na wo bo no ho kan papa no ko na netika animu ana papa no ko na etikam ti papa no wo na hwan na dia akora no ko hospital ho papa no na di akora no ko hospital ho ansa na okofa na yiri ho hospital there's a papa no first we the woman na ye papa ye se ebo na ni twi no wo bre because ne kasa wo kasa me menka menka wa ya de the woman na ne say oh me pese ye hwe because mere nti se no papa na di akora ne ko hospital oho ne kakra ndo obo ho ka ba firi ho no wato akora nsawra bo hwe ne bi enya sa die na wo pese wadaroma wo di aba se ye moa sisia no wo se papa na wu beboa sana ne yire eka iti kan de wo pese ye ne Asem Mpe Nipa ene Sompa abusua no edien na wo pese ye moa wo ho ana wo ntia se Matias ye de wo sisia ni se akwa ne ninu na ye problem na ninu na me ka kire wo se ka na bo akola no na ama na ni ye ne ya ana akora no sa anim yare no akora no ko school no on kita space no ko school no ana before no by 2027 2017 no adi ametumi adi year example say sa time na akora no ko school no o si omusie mba ba ye quiz awo stadium baba yara we akora no ko ye gina ho ko ye sa quiz no but teacher phone kan kira me say ana obian yes ha when ma say ani ya enti akire na me ko hospital ya sa dia no sie no na me ya ko hospital no na
aba yi a kyerɛ sɛ sisi ano akwara no ndiye ne ya ɛna ya twa Ezra no so sa chance space no was say started 3 weeks ago. It Papa don't even fear. But you're be. Unim fear. There be. Okay. Producer Mama Nyano TSE mamia na waka ho wa bra omukọ asipiti ho no wone ne twetwe nkomo kakra saa nkomo no kra no saa tam no na me producer enti saa story we minimu yie papa me ne maame no atwetwe nkomo enti maamia na abrantie susu se papa wode ka no bo ne ba no woye ne yire no maame no ekire se entesa na ono de na oye good Samaritan yinti maame ne. Hello, mommy. So far, no, your person, you who am why between the abuano. Now, if you see who story na say a no prayer, Mekai say, Utieme. Mekai say, Okase, we a good Samaritan. Na ye perceive who say, a yam pack, there are some now branch no can I pass a can and born banner. Now, crowd could be a situation to say. The now branch no so say, Papa no a you can walker. A two copies of Sano, Apolano, Upre Serious Anna. Hey, signal base maame no voice no ema na maame no a abrantie esusu se papa no de ka no ebo ne ba no ne yire no mene na twetwe nkomo no maame no kire se onim papa no ba bia na accident no obepie so na on de o good Samaritan if you say situation akoda no ko mu no na eye ne yie pa na odi akiri ede no ko hospital ho enti panipa sana maame no ese na maame no uhu se ni kunu no ene papa no papa no si wo ko akofa ne yire wo G oye adwuma wo G enti umusi na ntwa Ezri enti wo ko kofa ne yire ho no mu na omu kotwa Ezri no tentem because say ye pese o pese anu nkwanko a okodin line so a ebe ha adwen nti wo kokofa ne yire wo ho ne yire ye adwuma wo G ho no mu nti omu obae no kra na o si uni papa o si me ba no e back na me si o da bi we wo the interphone na edi ne chi na o si uni papa wu miensa anu so ma wu oba mienu na me si yo mati eti sa sisi anu maame no si we de den na woka okay papa ni twi kasa no obre yi pa eti se ususu se e wo se yeboa na yekopa insurance ma oba na se yenkopa papa na kira kwan na yin na kira kwan no nko omwa mi de minim se car na accident here insurance ana we na ebe fa sa car no okay omra samwa ofoshu asem ne tiawa emerenti ahwe o nse papa no ne twi no obre nipa bi abetran o mo nche nso twi no mo yade pa abate wa yade obre pa se car bo ba car ne se wa insure mfitia nipa ye nipa ntino mfitia se no kohie obi a otimbo ho ka na waka cho se car na ma insure mo ha
in insurance company uko share obi a wo ya odi wanim cause on insurance no no obo insurance no car no woka edigu baabi no waboa wo aha na me insurance na matena se we na nya de bi eye ade bi take long way bia na Ghana ana wo dwen no ma bi sia oba ne condition no se nkoyi meboa the condition enye the woman say nipa nka no kre utie maami a oso egu Samaritan papa mistake a wo ye ne se obi di ka bo ba papa ne din de say papa no your friend say unim ne din unim ne fie eti wo ko ba ne ade nipa ye nipa wo wanti mahu papa ne na chikwan ebi kwa nka hu na chikwan ke ne beboa ne akọ sa mpa se papa no wawu sese obai yentimi blame no kwan bi so because wo so a good Samaritan pa tasi na infa na oba no ofiri a wo ba obepie so na obepie so no papa no de ka ne bo akola no wai edokwa a good Samaritan odwane eja akola no ana se na ne papa ni nya ne wo eno a good Samaritan so da ba no wura esese ya ho ne Ghana o ne kasa waka ba bi kura no wo so ntimi nya no ne ade we mu nya sanse moyi wakwa akobua obi ye busa wo question ye busa wi o pese wo de asem wan hwe na obi ko kasa ebi a papa no ampa na ire no na wi o pese o twitwa ukun ni frim ba nipa ye nipa eduru mra bi a ya na mo hwe no ma bi ye obi timi de ka bo obi ni wadwane e wo kwa bi so abra bi a ko save nipa na nke bi a hoto bai sese akura no it can be sampa doctor bi improve doctor proof say sebe ka na ebo na amanani e na papa so chese ne ba no sebe ya quiz wakwa ka wie woni problem bia tika na ebo no e na ama sese nani no wakonya sa pro nya sa say no eti sese no papa no se ba bi okoyin sho ka no ana se oyin insurance a ka papa ni ni fia ani ni ba bi o wa o me proof say ampa me ka na yes ade wi edru baby no me bon ho ka kodu baby say na ka no so ma insure nti bia me semo me enko na minimum anim ne enko police process no enko du baby a ye insurance no na ka ewo mu na o papa e wo no na dia two insurance company name no mo ne wakasa ba say we na ba ye no so papa yi wan pe ho asem say mo ano e be ye den one ye ni papa kro no wonim ne din e na bia dia todwa say papa so masi o ka na edi dwuma no ebi kwa nka busua bi bepie go ni pa nya bo wo okay so ba sese wonim papa ne din wonim ba bia wote eti sese no ye ne te de be pa na ye nka obai na kebetuma bo no so o egu Samaritan na se good Samaritan de tama ono koto papa na no down no nim na busuani bia no fa no ti sa no person kire ti se ye nkopa ne wa he ti du we ne afutu sam seka bo bibi even obi wa kwa ka bo na bo a ope ka no a ebo na bo na chi kwan ni obusa but nipa besi ne papa woni ne koba nipa da sane de manta na kai woni ni onyas woni ni nyasa ma di kan fa ne fa wiase eba na obra ne ho ase na na fa Kristo enti se de ade na kwa no e chisenka wonim ni din a ye te fidication ofosu na ka ya bo nipa so masi se na ka hu so wawu ampa anase wo nwi wawu kura na seven preduasa baby wo insure ka na ye be hu okay ofosu odifo bla bla we on say papa yi nenu mo asem se ma papa ne kura wawu sara mete no efi na no o se ma me ne si wawu nti wawu a ma me ne kura no no de na obeye wate ase de me kan se wo hia akwankyere betimi aboa ne ba nani na ma nani ate accident se ba na se ka na ntwea mfa woni ni so a woni nya problem accident ana se hwehwe no ambo ampete woni a wonche da nya any problem me de ma adwen eye me kakra se ebia na ye first okudi ye no ana ebia aye nkuntia na se ebia ni fi akoye nkuntia ebi na ama nani asate yesa se mo se kan ni bubu no kan twifa so tete ni na bia me kaze na tiko nyina abofom se sa da tie dia menim oba na tiko nyina wa oh the tiko nyina nwa dia se bia ni dia kan se wa effect one affect woni na se ntwa fa so dia enhyada nye se bia ye betimi akotaka obia papa ko ta se kro na o takra be takra ko isei enti na on dia advance kakra de man se ompe akwankyere bia betimi ate nani no bra mnyama min wadawroma ebre no wadawroma
Say Megina Becas on Fanambra. Odina just say yam pe obi mfa ne ma no na ohwe nani no. Yes, ohwe nani no. Na eni nti. Because enye easy say o si kan stadium no kokogya no. School including school kra no. Wo de ndie ke be hunhum mu ase. Sanity. Sana ma adwen. Sada. What the na making? E wo ha ide o ye odifo e na odi hu ayen adu ni die mu ye fa ko ba bia obani fa ko ni bia ye de ne ko odifo po ho ye nyina ko kaja gum ye fu odifo de wa no sie odi mi se akure se o kana asem so nyankopɔ betima fam so ama na na making na makaboni oh ade se nya milipa no nya milipa no na ade na onyi huni eti mitu ye nya milipa odifo po ko na on fa na bra se manum sa no ade pa de metwam okay abrewatia Ochulo. Wa ma fa baby. Na also. Ade ma mencha Mr. Gabi or US abrochime mo hweye. Ya dana se papa ya nkasa ya papa keteche obe ma no yonko bremo eno no. Na ya ncha ya ma Mr. Akoba. Ono so hweye kama ewo ho. Master Akoba. Hey, ena wo boss wa ha se no mu. Wono ne sompa hema. Sompa hema. Ani abutike no hu. Yi we se wo hwa sa wo se ma fa we nso ma me. Ada me ko anu akofa bro nyanyoma ba. Na mani prunsuo. Wo pe bibia to na wunya. Take ni e ma so nkwa we nya China ne e ma ne bia 1 2 na ani apa. Oh, na sompa hema no ankasa sara ko ba no. Nani atie o. Sompa hema se wo sere nyakopɔ ya duma Friday. Obebre ya mo. Am yedi obenu ojolo ya faster kakra ya faster kakra da bi edro di odi yedi yo abrewatia so pa ma da se odi for say aduane beba na mata de ye hye me turkey me ko yi no Salakoba okay ohun ka me timi asori ene me trouser kama amo ahun fe na papa ai esa na abrewatia na bem etisa na etia wo ho nti no ofo so be ma ye ncha wo mu nyina ye na wadanfo no Lance's office no me bra no o bra no bra Francis wo ye nipa se oni makuma Diamond oh ye nipa na ho no so me nwia ho Enoch say there so ya lo say there be nyon no ono ye abi wasefo ni bia Brito Royal Family Asante Ntin me de shekan nya sanketo yo nti bra Francis nso ye na se me Lances na ye ready aka se de be ba ne be o ye nipa eno ene se nyina onye mayen o de na wudi a awu ye aduma we se didi ho kakra ho nti o munye mayen yo ayo ni abe ma no o ba me ba no me na ayo nua oh ya ma me no ye nua ba no abesim sa o ko straight se me so me nua me na me di me nua o fi wa busia abati aye bre no ye twa ne tew ofo so be ma ya brother yi onka fra de ato no onka fra na said they wo sika se ne banane no okogina stadium ana o ye ne crazy ne ade na wonya sa eni yade na after say accident na say nkwanhia ne si ya kire no na sa wo ha we si aba ne ba no so no ebetimi aba se ka na ebo no ene ma no ebasa anasa ma akwada na ni sa bre no hu ade enkwa echi ti se de doctor for no eka no na ebia enye glass bi na anasa ka no ne na hwehwe ni bi ne be wo na ni anasa be but se okobo form kura na ti kwa no kobo form a ebetimi ama no affecting ani no ewo ho because enipa ye ni no ahase no de kakra bi na ye humo na no anasa na kese no ehye yetini mu ayekọ yetiko nti na ya na yetiko ho no de ne ye ni no ena ekwenti akwada ni ti kura akọbọ ebia ko tale so anasa bibi sa me ni ba bi okoto ye se na ti kọ ka afọm a ebetimi abase no ena ama na ni na yesa na we se no de walking say ebeye den pa ma yen se ye betimi ahwehwe papa na kira kwan de ama no ni nyina ne sa wantimi ankwa ankwohwe papa no ba bi a wote
anaasɛ bia na kyira kwan sɛ ahasɛ no hwehwɛm na wohumia ebia ahasɛ nom na mewɔ car no so kura mpa wɔde yɛ na sɛ papa yi watɔn car ya ma obi anaasɛ yɛsɛ kura wɔno are yɛka ne ho asɛm kura ne yɛsɛ wafiri mu sɛ wafiri mu sɛ yampa sɛ nyampa yɛni busuani bi a yɛkɔ akɔbisa ne ntɛ no wɛsɛ ne yɛ futu ama yɛn sɛ ebia nkwanhyia de obi anka sɛ nsene mum sɛ si a yɛnhwɛ kwan yɛ bɛfa so a yɛne nipa no bɛdele ebia yɛkɔ akɔhwɛ ne fie busuani bi aba hɔ anaasɛ akɔhu sɛ ebia na adwuma mu nie aha na ɔyɛ adwuma so ɔyɛ taxi driver ɛhefa na ɔyɛ adwuma ebia ɔwɔ namfo bi wɔ hɔ anaasɛ ebia ne fie ne ntɛ no yɛsrɛ next time no yɛnhwɛ kwan yɛ bɛfa so but all the same yɛfiri a ne yɛkɔ a yɛbɛhu ebia 1212 bi ebɛtumi abɔ a ɛbɛma akwadaa no so ne ho atɔ no okay 1212 no de Asem Mpe Nipa odia na odia asem 1212 no de asem wo afa na yebedo mu asukọ pani ka wakoma to yem wate papa no dia yebehu na kira kwan time waka no ba akola no hospital be na odi mudi card ne ko ye no Asqua Children's Hospital woni ne papa nyina ne ko ya na akoto papa no ho because papa no ho ye be ko ho ye hye yetiefo bo se efiri echene ko no ye be ye hyehyɛ ne akɔ Asqua Children's Hospital ho na me wogidie se papa no be gya information bi ho ne ye dia tracy papa na kira kwan panipa kan wakoma to ye mwate ye be ko adi akiri na katacha obema na kan ye ukoi wa ma biem dia ene na ye ni asem na mmom so sa ba biem dia e wo se ye di akiri ne ye boa wo na ye kopɛ papa na kira kwan na asem no efiti ase efiri ho na wakoma to ye mwate kan wakoma to ye mizo hey na drink bi aba na mizo no Ewurade Nyankopɔn me no mango die ni bi no and say ye se dia Sompa akɔfa aba no mizo na wɔde aba no he mango die no kɔ na manigi hu hwɛ se dia nkɔlɛ totobo tete mango gusɛsɛ no se mizo adaworo ma se mango kokora no hey mizo mango ye benu mizo na ye mana nyoma ye kama na mizo no emunu mudu mizo no emu odu papa se oni di ye na wonnom mizo no a onnom ya pe na wamen na nyoma konkai e de amaw na mameka cho se drink bi wo ho a e ya asomduro hwe eno na ekukum nipa no acid no drink bi wo ho a e ya asomduro no omo ye ne sei asomduro no se ya abrobe a anase yanka na somuduro no na mrofo na akwafa nyoma bi aba wodi somu a wono wantesanka pepepe wu na mizo de we de twedi ampon kwame no ne nsa no eye mango eye abroba eye abrobe eye apple grapes no so saa ni nyina ne se Nyankopɔn nsa no mango eni anka no eni de aye mizo enti wonnom mizo no se wonnom anka de ni bia anka pepepe na wonnom se eye mango no so a eye mango na wonnom o mango ena wudie kwa bi so wudi mango eno nti sabre mizo na aba no de yeni hu agro kra sompa kofa asem foforo asa aba yenkɔ no mizo bronya brei yenkɔ kotobi engu yesoto ne yente sofa so mizo ko abrotia sedie mizo no esi aba no mizo ena wo kan mizo jiwa home jewa home na ena magibs wona obi ko hu ya ose moto no dabi mizo spelling na ne moto de ne nse ena ho ahyenso de ne kola no enye moto asem we say ne eye mizo we no eye fruit anase nuaba ena ye twitwa ena yayam ena ye de agum kama we asomuduro bia no dabi ena akasa bia de si ho ache na den ye de preserve no na ye me so si ho na ye ko emle ko na nim nyina no na da ne poison de ama we no preservatives bebia somuduro bia anim wo no might said they would di natural mango na Nyankopɔn bo edua mango na wo de ema ne so ye na nua pepepe apple no so asa te said ye wan kasa wa blend apple de na mo we se ne said ye si de enuane no bia akeka ho no ho wan kasa ye fresh one ene ye de ma wonti wo di a emma wa hoden emma wa pomoden na asa ma wo taste an kasa mo no mu ato so pese o ti bi di a we enye nkotwa bi die
no mizo uwi a obehu so obetimi ate bie de ofoso okay anu tu pani dudu mo ato na wafre e wa homatofo so 0246 270 221 0246 270 221 yakone kotomi zoni bi na ne duduom dia gese wo ba sompa ha ena benya ne duduom na wato 0551931931 0551931931 0548931931 yani ya tiefo eni ahwefo enso enkotwetwe enkomo kakra ensem mienu aye kunchire ede ebrem enanwumre yi yehwe de woso eto wakoma so a wobetumi aka eho asem amana ye kama pa hello me ba cho wanye ba je frame la de ka sefli bufa wada roma yekoyanim okay ma me ye da na so good samaritan to aya de nyamin shira no woni papa no de no so papa na wu we de no so papa na wu ewi asem bo mo ya mo me kan no kure why papa adu baby ahu chira ba na se ye pe no kure na wo so kan no kure no kwa so sa de nwan uko toro na afa papa no unnim ne na mo so papa na wu okay hello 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 Sompa Emma Katiapa Asem ko ba ti ave sere ti ave nyameti ase also for that no solo so drink na me everywhere o se die drink na mizo Extra bra sompa me wa bawo me ba kuma se this year me ba cho so we he aka yade ye number no ebetu dwa anase frɛ number we 0246 270 221 ewo wa frɛ mpanifo ekwan bi ebefa so a yede bi ebema won kran ho no yede bebre why you must okay hello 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 Panipa udin baby a ofrefre obo yey obo wa be ya eja unya hello miti opa unya o afumi na wo he afumi koyo space yey enipa ire ye modua ene de meda ko de ba meda na o kwadwo wa ma abre ho kura kamene me fra na trize oba hima na mfese ko mba me ya se oba me ntu line se na wa pom na we voda no ana usu ya na ayo o kwadwo minya kwadwo yanko yanim oba hima me tia o minya ai bagai ena me difference ye and then I'm telling you, I'm going to be there now. I remember my grandpa was here. I remember one day, the kids and the baby, but the baby kids, you. You. Nyameti ase kwadwo space no. Hello. Yay. Baby. Yay. Mama tia wa refo no watie fo nyina na nka se afishiapa na sompa atie fo ne arefo nyina no. Nakopon show bibia mo unu abe ma jeje ni aka 5G odi so bia the 5G anache so apeke me nyakopon show mu o frefre he tie me o frefre he na se si a 5G ba ya register na wakofa tun suppose for be church na David don't you say 5G ya de ba ba ya ni aponje sa aponje na 5G ba ya nche na ma for tunu bedin sei na me bo ai ofo no me ba to so fun na den ho no say they say nya minipa
Oh no my yema. Na se we bra wo ko say. Asem. Yes no wo. Na Yeah, what did said hello. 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 Panipa, baby, I'll free within. Also, Unia Tetwa, Kojuchmet, Runa Frame Katie, and Casafrica. Kwajo yanko yanim and crying. Also, the American say, I can't have the about the more in a ATM work as one. Jo. I mean, sure, I'm near my farm mobile. Yametia say. Now, the American say, Juma Muye, Yamijumana Moye. Now, Moye, so you crown Seko Congo, near the Obama Buano. Now, also, Tinia Masi. The American say, Yamisham, near my farm, Moye, Yamon Mobile, Damasi, Tini, Accra. Say Kaswa dia Kalabule Junction, Yachia, Minya Kwaji, and Mammy. Why? Okay. Hello. Panipa Udin, baby, I'll free. Yo, me free Akusumu. Jo. Yes, let me hurry. Noki. Yeah, many G program na mo yeno. Nyametia say. Yeah, na mami na also a good Samaritan. Wayadi, they mean sure no. Jo. Name according to Papa Jack, somewhere walk on it. Or see driver no, I can say, or Copam Yiri. And a woman called Gino, the pardon a walk in Yanamo. Or someone no, Papa no coach send me Yiri. Emma Marusu Jitu Musa Yiri. At Elsana Udineti. What you to say Nikunu? And I want the Babua Abufrano. Okay. Say, or ye then you say Papa New. A honey asem no. Only more baby or ye then you say Papa New. So a idea I say yes, the big farmer, you know, ye farmer, you know, we are. Or better, baby a papa no, a woo are onimo. Okay. Okay. Yeah, that's it. Miss me, that's it. Last caller, hello. Hello. Me ba cho hwan ni wudin baby afrefre. Akoba jesi ni Fefira Franco. No okay, yanko yanim. Yesre maame no. Omle bi no me kan tem bi na yemu na hona. Ase tutu mai. Na ebio esanu. Me yare kodaji, asu 5G akira pan 5G na ho de wan kodaji. Makra oni ya me adwuma. Na just say wo ba no 5G na wan kwan kodaji. We the ramen na ye kama. Ramen ye kama. No 5G na wan kodaji. Hey, a man for the ensemble. Na yi Blessed Foster so the ensemble 5G ye wako fabe. Kalabule Junction. Eso mo mutu nya ye chiwo. Wo kaswa. Akra so pa Kalabule Junction. Ana dia Ghana ban rese. Wo ye fro Kalabule Junction. Kalabule Junction wo kaswa. Awura de nyankopon. Ene e omra samwa no 5G no anko daji why. Na Kalabule wo ho. Ai. Ba de won say papa na sem no. Ne ba no eye banchi case e de ma odifo pokwa. Oh yeah. Me ka me no mienu e ka aye friends ai do yam pa boy ai ya friends ai oyibo national sa case ye fan koma obi a odifo eso osade ade odifo eso osade ade okay masa yeti me jaman ka kapa as me see ye de yefu beto kapa de company o me mpaboa ya kasa me de me yefu beka odifo de hu ye nidi de bono onye fasting o be ye na ye nhwe na nanini nko abrotia birthday wish bi o birthday wish ni wona ye ka che Mr. Kojo Saka wo ojo so besia se ye chia no papa ye abro nya asunti omra samu ase ye na bra na Kojo Saka mi Saka wow Saka Mr. Mo ne wife omo list yo you can list what do you can dia na mama MC Chaka MC Chaka ye nyina na ye Chaka Bibia mai MC Chaka fa Bibia mai e che obi eti ofoso be ma na ye nchia Cashmine anaki owo Tech Maxima na otompabo Omoro Market ye chian papa no so mfa dwumade we say eni agro ntin Mr. Saka Masara Koba
Nana Boachi ansa Debra ba ko di afa skorman pon hene one ne ba hema Nana Sama de wo ye otoso mienu ono mu nyina ye chia wo no papa yente no ye fancy ase nom na ye nyen sorry ba ko akonwa anasa dodo akonwa ba ko ntena so nche ba ko enche dia na sabre 31st eye anwam work e wa Asantema pon anwam work ama anwam work ye de kofi akodwendwena Asantema pon anwam work Kwantana assemblyman honorable Kwabena Jesi na ahihye work yi kama dodo no afani buju buodoku wono na ahihye dwumade enya asem keto akra ebeye kama pa aha na yede Asem Mpe Nipa no ebesie okuafo kwa adwuma opon Obaya magazine so no yebema na finsiapa yema ofisiapa no ne baabi a yetwakọ enu ti okuafo kwa adwuma opon saa na aban adwuma wankọ ahomegye mu a obetoa nananom ewonso do yeso de akoi House of Faith Ministries omo na de nyame asem emu ohwampa de ebre oti omo asamonka saa na oti odifo pokobena enka ohene yire maame yeboa akua asuama bronya woya onteneka abrewatia onteneka pa chief executive producer madwumatie eye bema wusu kantankrankan ono so ene na pamfo ne koda no omugu adrom a tabre no omu eye adwuma tenten ma Asem Mpe Nipa ekobo asase no nana ya mensa brampa anwumire wo baaye saa ena ekoba jesi asembebo ekoba jesi enso ewo ha saa ena wojo koba ena nafriye enso eka producers ne ho a omubo dwumadie eho eban na stories a omupiangum no anya asem keto akra mibokum hene ene PK wono ene chinchin fidie mfruma ede emame na social media handles ahodo no nyinada ye call so eye Facebook ene YouTube no ene Sompa TV no ankasa no the TV of the moment ya Ghana fo nyina agye atomu a wo hwe na Asem Mpe Nipa dwumadie no wagye atomu no ona wobua ema dwumadie efa kasafo nyina so eye David ene yima oma yade yie papa yebebo oma ba so wo saa kwa no so na akofro buofo mpa bema so ketua me yipa bre 19 so me ena meti adwam na mede Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so no na ye soro no de na eye House of Faith Ministry omo ena de krupo twede ampo ba se yadom na Asem ede ebreo every say ukoti papa we na wo ye bibibia